wadua na wudidi agure Asem Empe Nipa Nipa de pene wase Kusie pia wie ye busuo nso Onipa dasani eden krama di na chi awi akete okope kusi ache no so eden krama ifo so na sa nya ye fiansa no dija begum odija gum na sa moana odi mako be ka ho na so wutra nya ye na so kusi empie na problem pia na Asem Empe Nipa o nipa na pa no wase Asem we ya Empe Nipa Asem Empe Nipa Asem Empe Nipa nipa na pa no wase Obofuo bi ko wure mu dabane ochiye chiye wanya na bia wa mahukra oda so ko nanim ebra ha ko nanim na eno te ani bi se eto adwumo dada bi se Asem Empe Nipa o oyipa da pena wasem a obofuo ya mahukra oda so ko nanim biam na onkonko ha achichidie ena obo gitai ena na yerenso etudumudi na chise Asem Empe Nipa Asem Empe Nipa oyipa na bana no asemwa enkwala no susu abochankuo no na ebi di asa ebi nsu boye nsemwa ese obofu ansuro ese na enu modenti Obofuo konyune bede eya na dwene so besesa chichidi ya befie ofrase ase osesa chichidi yi ye na oba kubi ebisa ne papa se papa himfa kura no de agro yi ya ketu oba kwa wowo mu ase wudi eja monfa yenko na mpanyifuo wo fie obofuo amohu osesa chichidi yi ede won beduru fie a mankokana no antum kura okona na hin ho se agrobia media banana sa agroya media bay e agrobia ede yepa akohu nchichidi ase wonu di won afi na chichidi ahini ne owo mu no obo se nkuo ena na yire tojom se Asem Empe Nipa Asem Empe Nipa oyipa na pena wasemwa Asem ya wuka ya nukure obofuo se nana asempa na meka no na asem ko fa chichidie ba asa won antimi amura nana bibi bitirito enti nana aboda wuro se enko fra manfo nyina me amra ne emfa asem ntu wonu mampa amanfo de ose ye oyo ya bodwa yi obofuo nso akofa chichidie abegu bedwa mu ebra wadu obegu hono baby I want to wa na want to obi anto dwum podo bi abansam wa pa na fra hin kwa se onko fra brafo mra no bofu agu na nimu ase achira mansan eko fra brafo ba ya asese e ko bofu ba ya do bofu ko na mo e ko bofu ni tina ede ma ba chire na na prefo ena chifie of fun sem ela ni so etu 054688 Asem Empe Nipa when you find a panel 585878 Sompa FM ya no masafa de Empe Nipa Asem Empe Nipa Asem Empe Nipa
Okay. Sanete Asem Empe Nipa. Onipa da sani na pene ho asem. Ofo se Abraham for mumra. Ohene se Abraham for mumra na bofo ogumani mu ase a kira mansan. Akobi ko ka kira o manhene se o manhene makokum osono eda aban forest ni mo honom. O manhene no se sai nkonya so bi kum osono akodi ni sare honom no. Ukum osono o manhene ne de na konwa mpani foro kosi nkonya chese full day ko ho no papa be no nsia anwumre be no so na no mo be fie. Sompa 93.1 na nanu masesa nkonya full day animu somofo no okotere be bia wo so no da me yakodwa amukoduru rem hono mo a bofo se meto no ha o se wuda ha ya bema na wo so no wuda ha no woi ha kri ya se davi ane bema sa ya na so wadi sibu na nanom me de nkonwa atete ne de wo ye rofa wo du tiri be to ti wurem ha ye be yamam Sompa 93.1 fifre bofo fifre ai anchiri bia na yeti se nua no bubu dik yanko hwa wo so no sai bonsam befa na akosensen wiem ana yese bonsam sa begene bonsam do so na akosensen wiem ne nsa gine nti asi uja no behwefom hona kasa bonsam sa begene no ebaye abo abobonua wo se be ma wo wiase ma nsusuye enwo tirim abonua dia wotadua ho kokroro aha wono odi ntatea ne mo ankankan yese dua mu no ti wo hunu dua no a awuo no a ayesa abna na no de tira hwim kokro na no na o kan sa ne ma mewu a obebọ ne botai mu no de na to mu tene ma mewu ya no fa fiche no ko na botai bi ho na kwakora dada be ma fosu ya fi ne ti dwa de si ga na no hunu ana obetene fi be ma na den we di na se wa no kura ho adai unu obi akọbọ atwede ana na se be ma bia wo wiase ya mansusuye enwo tirim because se misusu se me ma me wo amebone ebuo mu di na to mu se ma kam obi anti ankama de ebu tirim e ba yi ka anye yi a ma betena mase na me kama obi ti yenti ene me ne abusafo Sompa na mutie no na 3.1 Asem Empe Nipa dwumadie na aduru so no otwebo a ebe premotum ewo Sompa TV na bibia aye kama abadwafo asia sa na technicians ne so asia production room ho mema ya ho pa mahunu se school fees ho dina oba na obia ye mase no oba ta bia school fees na ye mase no PK so wa ha PK wa ha omna samo wa ha sofo aba ohene yere kuya ye boa wono so o ha production team no wo ho bema usu kantan wa ye mere papa na wasi bibia team no wa ye mere bia wadwum ho bia hu se be ma ye mere na sa na ye no kota che be ma na tie adwum me na me bi di dwumadi ho chiam ebusafo ene ensem ewo fi ha emom ye nua ba no a enura asem eto no nipa bebre sese ye kama oba no na in fact ya na minim di mu no de minim say nipa bi no sense of judgment no
ɛnte sɛ obiara deɛ ɛne asɛm ba sɛne ɛtie biara obi na adwene bɛfa ma no sɛ nkae sɛ yɛsɛ na mesrɛ mu a munya botrɛ sɛ wode wano bɛto ɔba so sɛ berɛ tenten mɛware wobɛyɛ no ho adeɛ na ɔka sɛ sɛbi yɛnya ado anase yɛnsuo na wɔka sɛ wɔde aduro ato aduanem ama wadi aha no ɛna ɛsɛ sɛ yɛ sense of judgment ne yɛ adwuma yie paa ma mebisa nasɛm 1 2 3 ɔsɛ daabi ɛnyɛ matwe asae meaning sɛ ɔformulate obonitim ɛna ka saa asɛm no de to ɔbaa no soɔ abusuafoɔ mo miɛhwɛ hɔ yie paa enti nsɛm a ɔka fa ɔbaa no nyinaa yɛ defamatory ɛsɛe nnipa su a wontumi ɛmfa ɛnya bɛrima nware bio 1 wase nyɛ 2 ɔde aduru ato aduanom sɛ bi ni ɛna deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso so no wafiri n'akyi abɔ dwaman saa nsɛm mmiɛnsa ɛyɛ very very serious obie ni hɔ a na wotie program wɔ yi a sɛ wo nua baa anaa wo ba baa bɛrima bi sopa no to that pedigree good obie ni hɔ no ma yɛka sɛ yɛkyerɛ wo ba baa anaasɛ wo nua baabi a bɛyɛ wo dɛda saa nsɛm no mmiɛnsa nyinaa yɛ serious charges ya sɛ ɛhu sɛ baako koraa wodi mu fa menyi ni sɛ wobɛnya kunu bio hɔhoɔ koraa bɛware wo a yɛbɛtia naase sɛ hwɛ ɔbaa wei ware bɛrima bi ɔtumi de aduro paa to aduane mmane bi bɛrima yi one of the serious charges mɛtake ne wɔ hɔnom no in fact wede ɛmea na mbɔ me tim kaa nti matwe asae ɔmfa duro bi ɛno aduane abusuafoɔ Madaroma sɛ asɛm yɛ kotia wo a ɛti na yɛ nuaba no atuanamɔ number 1 ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔprove kyerɛ the whole people a wɔtie anaa ɛhwɛ yɛ sɛ bɛrima no bɛhyɛ ne kaa no ɔmfiri n'akyi da ne deɛ menyam ne nenam enti wɔkɔ antoa sɛ wɔkɔbɔ dua unfortunately kaa mu a na according to her obu ne nsa nti okoye na wokyire mu no papa na kora yɛ sɛ na yɛ nkonsuo no so apart from that kora sɛ de woka sɛ wabu nsa ne yɛ de wokonsuo no so enye yie nti sɛ yɛ ma 8 days sɛ wufira bra le bobodua ɔso obodua ne wia nya sɛ hwɛ badwafo yɛ nsa nkyɛ ne baabi foforo a hɔ yɛ powerful na wɔn nsa nkɔ bodua no na ɛno deɛ Benin ya de nebeko na megidi se oba no o sende ayi bi kire se wabodua no or whatever fine papa ne kire na kwankyere bi se nso ne so de ontimi mo na emom kwa afoforo so obetimi abɔ no wabla wabu ne nsa no o kire no obefi wabɛbɔ amani party ama wasende but yeah mona fidi so ya de yemo ya de nka so nkobodua no ana abɔ ne dua enti abusuafo o mesre o sɛ oyɛ bɛma moma yɛ hwade bi wɔ Bible mu ɔde Mary ma Joseph aware Joseph mfa ne ho ka Mary mbɛ ne nyem deɛ Joseph yɛ ne sɛ me ngune ni mu ase meja no kokoam munti ni yie pa senti a Joseph abasiri wa ne yɛ de ababa wa ne ma na aware no yɛ nyame pene so ne no sana ya de mani bia ka bekwa akotwa dosu ko babunu mani nyinse ne kora asai but no ya panyina basiriwa na ayi Joseph Tayasisie de kwase wuo ku ade a eno ha ne Sompa FM Asem Empe Nipa dwumadie so asa mini obi wu kwase a sɛ ya sɔre mu sɛ ya wade mu sɛ ya dwuma mu sɛ ya mpratwem eno ha ne Asem Empe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 ya sɛba ha no bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yɛtwitwa ne no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno ne Mmrantehene program no so okay
Madam Ose. And the American say, Joseph who say, or Bana, Mercedes, one, men farm home can one yam. Nanko every right is what they or Bana fuck when Biaso. Call every right is what no quite from station. And near. Got never about Sompa. Yeah. Bama not in one account, what's in no. Now when you know, you say if you hear. Mary cross on anyone was said, whom be said about for be said about say, obey obedience however. No, was way better than I hope. Zachariah said the same thing. Zachariah would remove Mary and Bibian, you know, and Casu Bia and our quiet. And I was for Joseph Hunusano, or what it seems said, oh, more better anymore or bedroom. If you say be a net, you know, be penal, and to obey Jana Kukum. Sompa 93.1. Ya na pese me ko babu no na me sua de ketewa bi ho hwe wose na Joseph bo ni tim no onyankopon ma na bofo be ka chen se Joseph enya wo ba no na de sade ya frifri honhon konkron no tin yo wose when Joseph decided obi decide awaka wa abu obi amane wo de akwa FM Joseph took a mere decision wo take ye no a na konkron fisro bofo na baba can say therefore God knows your decisions a calculation yeah nka babo no said yeah ka Jesus Christ abe we say ni aso ade bon me kra wo de sa de ne adwum kra mento hia we asme say wo de adwum kwada nyina anim kwada nyina ade tete afitire ayi Sunday school is ayi kwada Sabbath school in the womb, say yes, Chris, a big word, and quiet. You're the bumpy. How the Mary? What kind of old you want men to that? Me pay Asem Empe Pa. Say Joseph decided, yeah, never for no buy. Therefore, Joseph decision, no do young couple any that. Oh, and the Abusan for the best thing they say. Say uhunu oba so be wan oba ye no ho ade fine wo ba ye no say wo be hunu bibi a won pa fine you can quit for that nobody can force the guy say tinchina eso wara oba no divorce there ababia ntimi nye ordinance bi say ye divorce so let me say fine now these three big charges are odigu oba no so very, very serious. You busy and some I withdraw back. Therefore, two no a bit more formulated. Master, Mama sense of judgment and yet uncosro pow. Tiano, yanke casam just like that too. Huh. Now and say you ha a yen in so cry, ya na intimate kind of fidi so. And see ebusan for Obano also be budia fine. Ono na sem. Ya nka nchen so nkobudia. Was we anto akra obekọ ba bi foforo. When this side say ba bia ne sika be so bia obekọ fine. Me sa me ya bo fere be ma na nya bi gima ba bi. Okay. But force cromfu no sa wa no ke cancer mo aha just story wa no she ya de yanye bibia ntia no baby okay papa no okwa afu mu a na yeda wo ko pa ba anu abaye abedrama no okwa ya beka kreka bi esi wo ohwe hu nyina na abe na abere ba ko pe no se 3.1 na beka kreka ba ko pe na abere abe na se hwe na wo ye ka kraka no wo se na bofu ejina hukum ahwana okohwe ne krama na ne krama se mehwe me wa no ke cancel too much ahwana hu se so okum krama no fast what need to say the bema misro ogotwo wi na fam so e jo anya jefo obe fi ante kra no wuye so enti abusafo me de woni ya wano akoko kansem a wano yi kama wa me no
also be bodua men can't say jada when you have a pata copata. That's all. Now a best serve as deterrent to the rest of the people. Yeah, ya no keka and someone ye oh be me wa hunu so ba ne de adura to aduanim. What say what you draw to aduanim ma me rane ya silly guy. Sompa 93.1. na no betu mu no klampo na ode eduabo no de na ekọ no so kese Fine. Say wo say ohun say taxi driver bi fa no Wo say no na timi no cha asem bi o say no na wabo hu dua no na be ba ne de na o kan nyame ya adomo a o say enu anu ko nsuo ni so o da bi okay nko okobọ no wanto nsuo ni so okọ na mpanyimfo na wo ne say enu anu obuninsa ekola nka ye nkonsuo ne so ena wasa bu ne nsa saa no ontimi nkoji se na awotwe aba no fifikire ba na afi no waba na emom no so no apese okobo bi wo fie dia wo ma na kwankire obetimi afa so eno no wabebo na ba so obesa akwa kopi e wo nsuo ne so aka obi aka hwe agye wonti very very serious enti ebusuan for mo adaroma ya tsena fidie so a ye nta obi achi asema ye me ya ewo wi ase pa and say ya na motai asmeti achi what am I demanding ana na nsem ne kula nso nye ne nyina nso kula na ye de ba abontin chan ye nu anu obo ne din kula no inside chan no kula ne kunu ne ba no ne koda won kan ho owia ne ho koda ne be ma no ko kofo so ne nada na we nya kwan be ma na nkasa be bo ne yira ma ne yam say endokofo no wa na ure ato ne akeka ure fi akeka eji bema no kura na nsem bo ho obi eso kire oba na ne refi ne ho enso ni nyina no nso gu oba na nsem ohine ensem na kese kura akese no ho na ntime mfa ma abonti anu anu atiefo ho ya anu a me kasa no kura no unje kasa oba ye otie wanya so abofo independent ne se wo David oba na ye sa bo bema na ba so se no ma wo nyina bema ne ye wa ya de muntie ne yo because ana ebeka because omo ka no ye ne ni obi tie ebeka se bema ne ye a wa ya de and ye ka say oba no so nya so because e dan a hwe emrate ka asem bi o say mama ka asem so unya kofie ekosere oba wade oba no yare a woni rasa so ade ene ne ko na busuafo asem pacho ni tie ne yantimam sika nkoto dru hwe e ka bia wona say obo ne mo ye bo oba so say wa yade wa hwe oba ni emom de na ewo mu ne say ebra ba ma ne ba ye ne nsusu ya ne wo susu say obehu oba no wa hu ne sa entinkra ho na dai na ba mu buye e wo oba no ho Oja baby so kan se bi se tam oba no ba ye wo hu no o na ba mu bui se me ne ba ma na eno na o kan se bi se na mabọ ne ho ka ne ba bo ho ka so ateka sa na o pe so o kire nti wo te ne ka na sabe enama ye nwe no ye mfa ye so ye dan enche etiatiefo nye se bia ba ma no sabe ye bu na bam ye se wa ya de ne mu ma kwan ya e fa so a one oba ne tra ye ya ba bia ono no wo hwe ne nsam na enura no no pe so wo defend ye chan no nti mrantie bono se acha bia ye odio bia brawo wo se no mpese obeka acha ansa na oye so acha ansa na obe nti no pe ho no no wo hu se nkomo bia acha ne bedi no asem no ye busa bi go media busa wase no obo wa kan hu se wate bibi eno obi fra me busa am se na momo ye de na munya sa recording no ene se afidie bia wo ye office no wo ba ye nkira wo da so na wesenso ya gifri be ma no ba onim kwa akora ye fa so ya twifri ni phone so ensam de bebre o on se but ya kwatwifri ni phone so sanete achen asema na Mmrantehene kan ewiaso ka asema to nwia bi so a be very careful because enye obema no yemblemu no na mo obema no kaka mekan se ye di tufu se enye wo bia na sebe wo no yire tewa na obi aba ba keka nsem a kire wo no wafa enti akeka sem eno na bema na fa ama wo ba ni ho ye na himmo na nka obema no de nkopa na yire because wo ba no sebe wafon okura na sebe wote dede e wo baabi into oba no oba sebe according to oba no chese o menstruate kura na no worry ade a emu ode no masa wo kɔ ho a e tan kura na masa enya ade a oba mu buo enti na no ka se onum sobolo onum sobolo wona o kan ye so enti no de pese kan nyina ne se enra no oba no ye nya gyina aka se oba no onye so obofo no tewo emmum ye hwɛ ama sofo kura de ebe pii so se aburachefo no kura ba obu ha obanum pie water ya onya problem obu won so oba onuma onya problem change of environment there eje asa ya tete ya be ni nsuo ni nyina ebetimi kata je tete kumasi ya ma men ka sem cho emre bi ya kokoro bi so ye kono mu onsuo
ɔhɔ nsuo ne ɛkɔ no ma yɛnya problem ɛno nkyerɛ sɛ aduane ɛkɔdi ne wɔ no ɛna na poison ɛti adeɛ bia na sɛ ɔto obu sɛ ɔbɛn ne bufuafu a ɛwɔ nanti yɛdeɛ ntimi ntwe ɛnto no chɔko obi ɔso ɔbɛto no chɔko ɛna afei bɛrima sɛ woware ɔbaa wie na wokɔ no ho a ɛyɛ boa mu adeɛ sɛ ɔde mɛkyerɛ no ɛbɛtumi ayɛ papa ɛbɛtumi aba sɛ nyɛ no kwasɛm no but deɛ bɛsie biaa ɛkyakya na wotoyɛ enti sɛ wosusu sɛ ankɔ yi ama wo a tete no koraa woware ɔbaa no akɔ no ho na yɛbreki ne virginity a wowɔ ho kwan sɛ wogyaa no because wanto no babunu so nti wohunu sɛ ade no ayɛ kwandadaa ɔno so ɛyɛ kwandadaa in the sense sɛ nkwadaa yɛfɛ mu baa yɛkora bi kɔ nursing training na ɛyɛ kaa mo sɛ mu da hɔ ɛyɛ bia nhyim so ho ɛkwan a ɛno ne sɛ amemɛkyɛ wo ka na memɛkyɛ ɛyɛ kwandadaa ɛpo bia nhyim wode kwandadaa no ama no nso hɔ yo yɛnka ɛpo biara asɛm kwandadaa woka kwandadaa no menka ne pɔ nam kyɛ sɛ ayɛ kwandadaa ɛpo bia ɛpo na wo so wompɛ no okay ne ayɛ kwandadaa fine na bia no wɔn papa kwae mu ɔnom sa paa na onya de nsa no gu n'anum a tɛdeɛ bɛsi agye me mu gona no wɔse kwandadaa ne nam so nhwinte hwee so enti mesrɛ wo sɛ wonia w'ani gye ho a kaa kɔpɛ virgin na wɔwa breki ne virginity hymen no wɔwa breki hymen no na agya ayɛ wo kwan wedeɛ ɛyɛ kwan a yɛafa so a enti woba na wobɛhunu biribi na wobie w'ano ka ɛma mmienu korɛ ko na sɛ wobaako to no yɔnko ntoma mu pɛ ɛtumi gye ne dwan ɛde pata no katakyɛ na dɛm akora meyiwo firim yɛne ɛwɔ dɛm hɔ yi sɛ bɛmpirɛ aduasa wan ne wɔse moa menkasa maba hɔ katakyɛ meyiwo firim wonim asɛm a wɔka wonim asɛm a meka agensi sɛ katakyɛ meyiwo firim hɔ ewiase no kora baako pɛ yɛne ɛwɔ dɛm hɔ yi sɛ bi the way yɛsi ahura dwa mu no nyɛ biribia ne yɛkɔ yɛnya ne yise saa deɛ yɛpɛ deɛ munya yɛde aso mode asɛm ho yɛde ahyɛ yɛ ho hwɛ me nua baa wɔte sɛ bi osii soɔ no nyɛ de biribia na onyaayɛ a sɛ mepɛ aduasa masa mesi mempɛ nya atwomasɛm masa yɛtwempra nsa ne yɛwaleɛ pɔte wowɔ ntwempra wowoto wɔ ntwempra maka kyerɛ sɛ me nua no me ne ne ɛkɔ naka no ade ti na wota ɛnti wo ntwempra wo ntwempra da na ba ɔkasa ɔnka no ho asɛm mane nka mabɔ bi di ɔdabeɛ ne ofosuo kora na ɛka biribi bia ɔno nanka ɔyɛ Roman fada ɛka ketekete ɛne bɛbi wo no ma yɛ ato bo ase mebusa sɛ nti woantwempra da ɛmbusa me saa ade tena musa sa ade tena musa na ya sɔfo fi na ya sɔfo ya wono to na krai ka bo ya to ya wono to na krai ka bo ɛne na wo ka ya ne mu odo emu odo sɛsɛ katachie emu odo sɛsɛ ya hwɛ ade kyɛ na ko tweme san yɛ ade na yɛ ka no ti ade na yɛ ka no yɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ bibia na bɛyi to ɔtensa ɛkwada da yɛ pɔ yɛ nkasa sa ɛnyɛ hɔ na ade kɔ wode nya bia wo twempra kwasɛ nyame anim ne ɛwɔ no opipet ko sa mekyɛ sɛ nyame anim ne ɛwɔ no twempra da musam sa me musa sa sɛ nipa me da bia o studio sɛ sɛ yɛsu adeɛ hold on fire me kɔ kwasɛ mama twempra da wo wa twempra da okay mrante me ba me wo tape bu a wo timi bɔ record yɛ tiam ya me me to ta ni sia awurade nyankopɔn okay me mo record ɛwɔ me tirim ɛwɔ kai yɛn mapata abusuafoɔ nea yɛka ne sɛ ɔkwan a bɛrima yi ɔwɔ abirekyi ɔde ɔbaa wɔ yafa so no 3 serious charges a ɔde gu no so no in fact sɛ yɛkɔ nananom anim a ɛyɛ asɛm nti moma yɛntwa biribiara so yɛbɛkɔ yɛ nsɛm no so yɛbɛkɔ so ale hana ka bibi ɔse sɛ ɔno ɔsɛ ogu so twe wɔntwe producer no mu deɛ ɛsɛ moyɛ mmienu ɔwusu ɔsɛ ogu so twe mpena ɔno na ɛka sɛ ɔno deɛ ogu so twe mpena
Okay, so many aji pa no. Wani aje say. And the wani aje. Oh, is that the wani aje? Na me come on. And they all can't tell you say. You so we need to program me to don't say that. You know the only maker. I don't know walk on why you didn't watch him plan when him na ye. Me go kentano. Me say. Won't me kentano again is when you abono. So something kentano need trip program. You man won't be. I don't know. So will be ye be better say no you na ten say enye mpacho why. We bet me now say when aje a wo say when aje a go you be attend na je kata jaw Adam mi what do you mean you be attend da me tro challenge ma wo bet me you be attend me beg me ya e ma se me sizi wo ma se nyame adom wo jai yes me bam me de o sheto no so say no be hia wo ka say no na o ma ka say no odi me de o sheto no so say so odi na ba jo say wo so di beto wo also na so me nem kwani mu maka cho say to bo ase hwe wo say meka cho say de bia say to bo ase wa video so Adam to bo machia me say me nam nim de ntia me say to bo machia but enye wo say seven predators wo ye Paul ana Peter oh what Paul na da so no jai me da wase fa kunye entoso abusafo ya da urade ase ene so yaba ye will become France philosopher bi what can see me na person discussing ne abufuo say yade abufuo kokobone me se obia se bi wo so a se urade yi mame if you say abufuo say yade France philosopher bi was say abufuo ye dam ketwa obia agitum Sompa 93.1 obia agitum onipa bufuo a wonsuro hwe hwe so oba krokoro bi ejina be magram anim ni tri pempem no say kume mesi kume hey abusuafo under normal circumstances se niema de ye pa on kose kumesa and so si kume mom makai Asem BC wa Fran Prince me koye nyamdwuma wo ho na masore baby ne friend Vic ni kunu de George anaju 2 o'clock na wo sleep no when also panyim me a ohwan I was 35 years by then ohwan was a Vic adai unu ukuru hunim se oni ne kuru kunu bia wa sore bebo mama ne mame ade asa oso de hini me papa hey okay twere bibia program me hunu obayi fifire anaju 2 o'clock no fifire ade mame oso me ka se George ne mpana ne ata no amose me boa no makwa akochere ne mpabo ni ne mpabo ogugu ne program I say ono George no so na onyam mene paasa wo ko wan fampa bo na nwuram na nka so di wuram na se ko di wuram kama master yeah na jamrante ana wo se sampa bo no bae ne hu wo so se checheche na so mame misra wo ade asa se me ka se me no ko se sia na ne makotinkin so me na men kasa Odi papa yenko me pese me yeso so no se dem me nkasa kra na me se we me din hunka da se we no oba ha Sompa 93.1 na me kasa chire no na me je mpabo no egu me dem ho na me se ma me koda nyankopon pa ade chia mpabo ene gu he ya ade kro koye ye nti hu mpa unya mpabo no ujana hukum mesma me koda wate me da de asa me da oso panyin pacho kuja me kwai ei babia ni fie wo ne babia me wo no ye fa bonten kesi ni mu na mi koja kwai abra no me sa ja kobo no bi ba jonso no hunu se me ja kwanya o mpie mi sa me sa da na koja kwai ade ye chon ba ka se asmesi wo koda as benten ho
nam say ah mama na nya won ko na besene call ha ono cross water me de ko check George no nya won ko na besene call was me ba na me bu afu me besene ko ho me de abufuo na ko na wo ka sa kire me no abufuo no ko intimisuro the same route of us by no abufuo no ko e no wosuro but abufuo no wo no ono ko atra me e koi se kata chaje akukudu e de kotoilet so anadwe no enye sha akukudu na wo wie na wo ba na ye de ama because wo ko no bi bejejew na broken heart nso chewa anu so chewa ultimate ko fa ba bi ehu ko enti wonu so ana ne ba na fe na enti abusuafo ni tie mu an se abufuo ye dam keto no kwasem nie enti se wodasani bompa ye se urade nyi biribi mfiri no so pa kokwo ese yade papa hwe ema egu asori fia omo bon ko ka die dede haya dwene no epekuru ni nyina bebre o ha nyame ma won kunu kokobone na mana dan sujani wona wo padwuma ye ona ofiri adwuma we mu kwa adwuma we mu fa ha sen ha padwuma ye no omu bebre nyakopon ma wa adwuma kokobone ana am adwuma no afiri ne nsa wana wo pedai bebre nyame ma omu nya dai na kokko na ma yaka no afiri dan mu babia meka sem we se wuhia batani na ne ma so no a emfiri no na firi fi wura so wuhia ka ya bi ne yi mattress ya yi bibia emom manafu bi tu firi kwada so okwato so ne ba boys mi nu abobo ya abobo ya da fa wo agurade TV ketua bi baako na table TV ni siso na rubber wo dware mu ya ne sapo ne tawo ne made ni nyina kan ho na mattress ndi ebukam mattress mattress ene ne ya adwen oba no onkura na okonso wakura ntenu anu no edi se wuhia kia bi na ya se sede magum ni ade na efiri so amera na about be tena ko ma akura emfiri ni ono na atu na ni fie wura na atu no ti wuhia batene na ne ma so no a emfiri no na fie wura abusafo ne aye kan ne se abufuo se yade wokọ babru mu a mebusa mkere se abufuo ntimi nyatini ni mu ade da ubia kokosori a wontimi nyade a efare kwa mu ubeda ye because bibi pusiu pa nipa bibufu a na widie yi etese plastic edri pa enti se onipa bufu a onsuro tuo onsuro sekai na onsuro de san na se oni patimi fa se de so koto agu nipa so a amom yen kan ho se bufu ye dam onu an misade a we the end result obedem anso no okoye mom yen se urade nyankopon se o mayen abojo chire amen abojo chire pa nipa one na mo wani ni epe yedie nyankopon ma binum yedie kokobone na ma afri wansa kokobone abusa fo mamfa no si ha fi se ebre no eko na yentoa yenjumadie no so oyena yere wo bibi kan short kata chobe mampa chome dasina wasama wo dia brain yade a se ye hwe na ye tie di so a ebetimi aboa ye fi se kokko de sabi obia wo bi nso nye bribia na wo se ituri wo ma wo de ni turi ba bontin gidigidi ye pata ba bia na empata se de usika ne proverbs na 429 no se okasafa abojo ene ye ebufuo ya wo so ken ebufuo nya adepa na se de usika no ene ukọ ye relationship ahodo ni mu a kunu ne wo yere eba ne eja eba ne ena enuanum nyina da no mo keka omutibom ni nyina ne ye ebufuo senti ase bia anya adwuma afi obehwe korampo na seka antwe abam ebufuo nti obitime de seka akọwọ ne yonko ana se obi
ma sabri akọ wie wo da bonpon achimichire prison na ukọ prison ahodo no dodo na omoda ho na nipa ye nuanom no abufuo nti na ma wo mu kọso ye wo nti no ye ka che obi bia se abufuo nya adepa se wubufu a abribia ya meka se wubufu a aware asititu wote wana oba sa ode wukunu ya ade wubufu a pensuo bi fagina wanu se wunti menya hwe ana ade tonwom sa wo hwe ne se ebro so a eye pie kwa abonten me na was aha but ya na eden so ne ye momode ayaka bia so ye bufu bema wona na yere da kete baako na se me ne bema da kete baako bo so mienu miense ne wo fa na ho nka me ana me yere mpene ma me fa me ho nka no eye bufu eye bufu emme se de me ka no nyame ma ne kunu no bi abufuo ni dwe na ma ne kunu afiri ne sa wo de opa ba bia mo bom pa ye na sre ne na tie ho wi ni nyina gu yem na me o chance ne ye ba akopɛ enema bi wo ho no ma nipa chance ye just one awo aware ene sika obi chance ye just one sa hwere wo wi a wonya biew obi so were as many as 2, 3, 4 chances oba bi ho obenyin sen yegu obo be ma dwon so otra no asanyem obi so ne de ye once or say no hey condemn to theater omo short that tell me that say one day we no see manu esi na de me de ka ho ne se ya ode ka ho na fa obi ho ana efo bia ho ya hwa dwumadie na se Sompa 93.1 FM enti se utie na akoso amu ofidie ni na ho ebia fensusu na ebia wote ka ma na se ene holiday ya amafo pie ya fe na bi kofie ni ade ba dwumadie we se de ba bia wo bia no Sompa mpanyimfo ada romant no yetimi hwe yetimi tie ni ba bia no nti no ye ka chom se no wotwe ba ye be predi akọ television so na ye nya ndru ho ide eno ani se wo ko Facebook ba bia wo bia do oje woni krampo na wo de ato ho na wo hwe bi na wo tie bi na wo fam aba eno eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anasa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana eno eye Facebook YouTube no so eye Sompa TV amanonefo no titru mo na ya na hia pa ye de wo Ghana hanti no akwanu asa dodo na wo hase no mu ayetimi ditie ehwe na momo amo ho no de YouTube ho no momo amo na nya ntientia ho ye Sompa TV wo ba no ani se ensem etwagu nyina no wo hwe na wo tie bi nso loud and clear e wo ho na online no so no eye sompaonline.com sompaonline.com www.sompaonline.com and I said www.terra1media.com www.terra1media.com na eye events ahodo and afensu news videos ahodo ni nyina no mesro ye digu wo kọ ho anu akọ akọhwe bi na YouTube ni Facebook ni de wo bo Sompa TV de ahya wo no eno ane se wo wi na wo like na wo subscribe no wasa share chema wunuanom no wadofo nom na omuntie dwumadie we se be mbeye nhira e de amaye ye nyina ye ho na wo ye ne sanso a notification bell bi ade bi esa adoma ya ne da ase ho no wo de fa won se mia so abri bi Asem Empe Nipa dwumadie ketecho be ma ne na bedwafo producers and technicians e be krado se ye de dwuma no wo be hu ane sa abo won kaye se ye ba na se dwumadi ahodo bi edi no Sompa FM ene Sompa TV bia no yade no so beba won kae no watimi anya bre etie bi ahwe bi na panyimfo se yen kan cho bi biara bia or radio setting so bia ba bia ukọ no wontimi fa radio setting nka ho no eno ane se wo mo de Sompa app bia ba Google Play Store wo phone so de ekọ what the one sabo so a Google Play Store no na fe wo bo ba bia search column ne wo no eno ane se wo bot Terra1 Media -Sompa FM Terra1 Media -Sompa FM obetie te se de wutie radio 90 no yesre mo monya ne sa maye Sompa TV eno eye YouTube na ye ka tro obi aboki ha ti ache no asem akere wo so wuni kamafo obi bu kwasia broken heart now the sabiaba ana esinto de wadaro ma we kama me kanesa wadaro ma me dase
What looking at that show? And yourself about the conqueror, while blowing him be our honor. And I say, be what show? We be BB, people about the conqueror by looking at it. You know him, the Okoyo. Okodron was our son, and she buy it. And tell me what no. Nah, Obi Mmrantehene, oh, mammy, and now Papa. I said, my kind dear. Obi Badrin say mobile. Oh, that yes. If that devil will be the power. Obi so one. Ah, yo. Except Bia, and what how be I have war. I dear be a tete one more quadana. O quadana would see me so good, sum yes, so sum ye for na jo. Nina no say a quasi a bo bear my crampo nebi or note. 1 year. One more ni to cow and someamisro, but my dear friend numbers we say. Na yan Joe so catch your bema, or then I beg your fire crowd of saying you and a bedroom near to me up wow, I'm on your good results. Now so quada what's in me dana quadana and no, ya permanent dear free war 0546 88 3287 0546 88 3287 and I say 0243 58 BM no about 78 0243 58 another 58 78 yada mo ase monko so a na muntie sompa na wo pe kira kwan so a me so kuma se enrom hotel Swami Nom Hotel Shell filling station any din hwe ni mo na nchepe man be was ya yam fa shell no nchire Shell any enrom Shell and I mean can say Swami Shell Swami Shell filling station old town ano pa ba bia Swami old town e ho na endi o wo bu ko na new kropo Johnson ho no yo enti Shell filling station a eno ewo Swami old town ho na ne nche mo pe ne na share fence wo e bia ba bia free ba bia se wo free tachi my kwan so no offense kwan so na eba na wo free ba bia na eba Swami runabout e ho na baba bedro wo free wo ba no water west fo no wo tra ho na afa wo ba wanim kakra bi na wo be hu se won sabenkum so wo no e ho ene ye joint e ho na ye nso no ya boy ye sesi abro sa kama fe red and white eto asom yensa wo ba ye beje ofeso ama won so wusu ada na osere ama otimi dia akofia akoda kete chomba chomi dase na sume da wase pa abusuafo admaifu ba ko epeda mo mamfa mfam anya se bia wa yade enye na wa filifi na otilifi na lifi na kwawa me fa ne se dwoso yeah wa yoba uturuba opone ansana wakwaje ne ba no won sister ho akwaje akwada na ansana wakọ adwoso obedo ne breko akwada no so kunya ne sai duru ba bi kura no yare yesemu hu yemobo na obi wo singing room self contained ana chamber hall self contained chamber hall toilet and bathroom mu a modaroma beda woni asepa we de anya se bia bibi na asi na wafiri fie what's that adai sofu o da be nya so pass makada be da be no unu aba wo ware a na wo kwakwada na nche for what now different so kwakwada ho jene kasi ni nyina abeda hobi na waja ayere hin na ayere so ho na akwada ho asemu akokan yi oh nyame ba ya okay yene aye adwuman Sompa Asem Empe Nipa abadwafo ne production team nipa o kan kore pa ma ye nkonta ma ye research be 3 years nipa o kan kore pa ye wusu on the of Asem si ya kan pratwin on the o kan se wotwe o da sotwe o so da sotwe wan so pa na empe ne koreka eno ande unyanye meguso okay 93.1 nti so ye mame di no kure kwesi o mu wate se wa ye mame pa o kan kure pa sa broken heart na kura say ye wa jo
Oh, that be all kind of cry. And quite a young one. Bema. Wabre. Bema, what can I say? Me. I got a channel message now the buy, so I know them. Yo. Only say I got a chow, young share your tea for nay, I reform. Some made them say, Yaki Kakwa. Katachow, a summer or the bar nay, say a buffua. 93.1. Me, the whole wide open cry, a buffua, no my buffon pie Ghana. Hey. A buffua shet ni paso pie Ghana. Intend message now the abana, I know a dang. Na yem fat. And no ma be a air caution, our Ghana. Katachow. Send the one first how message you have money and Fabian to your 3 more. I'm here by and Sembebre. In Sembebre no me can a few. Katachow. A buffo Edding Senipa Obi Baya wa dear pass a we are from Yentimi. Nanso no answer na head air coso. Oh, I am maimu. So we are Juma Pana Katachow Bosumiasun, ne be a woko, na washa na na woko penny ho. Yes, I didn't know about say, you ready. Ah, a buffo about 2 money binya. So what could baby near dear some Katachow? Now Tim's are somewhere party where you made the answer who say, and no matter the Masentia Buetia, a bay de pana, Sassam we, where Jamanaka, Nanso, you 93.1. Katachow, and no mere caution, I know what thing. Your no baby one Malco officers no co fear be more. O got to say be a fear be party or the yet tenant beer. Yan the Masolietia. Katachow, one reading. And no cry, dear. Sabe anyado asofo bi kura so ne yera se saboa so as saboa so obi so kura ye sofo wose na kola ade a waye Yesu Kristo ba enkwante bi obefa to no so no wose wagya de chose me aye de munti me ba mo ba obabonefo ba enso sofo bi apam na kola ase wakoka asem bi to wapam no onkwan ayabufuo enso bible kura ya na eka Sompa 93.1. say ma aye Uria enkoto obufuo so enso wapam na kola bi empanifo guni na se paachew enso wo se wontie katachew obi ahwe ne yire obi ekunu ho ma ne yire ana ne girlfriend ye beka ne sa because wo na nya ne ebetwam a wa hwe na ma na da die oba na to na be ma na sa ram se nya ne so ne ba no abufuo we anya wasem ya ebe de ne waja manaka yen kan kire wo se fidie we so kotwe seka kum obi na mom de ntia ma me ka sha ne se ye wo no ma bi e ma mu ha ye de nam ye didi nkomo no ade e hya manfo mabufuo wo Ghana ha no se katacho se wasem se yamfa bi anto ye trimu a enye abufuo hye ni paso wo Ghana ha pa na ni nyina so gina se be ye ne ye ni bi ayafo mai ye na abufuo hye so pa because ade a wo be ye no se be sikani kwaye a ne de sikani ne bone no abehye hiani ti de bia no abufuo hye yetrim na no na wo ka sa asem we no esese obi a wotie bia se sa na aba ti no nche se to a kotwe sekan eno nche se to a ko fa acid den de ya katachaw ya o na nso ni nyina chi no ya besere yentra mu sa ne ni ba bia kwa ha ya ne wo emom ni pa bi nso fa sa yiwe se usisi obi a nye se ye ka ne se no nso ma obi ani so nsofo mabra enoma ekon so ya nye dipa nya na timi so mo so fa so trimu sa nye dipa nya ye kan nye dipa na timi so mo so to di ade edi unwa bi a be very careful abufuo de katachawaka yesrew obi anka na abufuo nhefom nemo ye besre wa wonso di abufuo hye obi wo ho ade ode ye ni onim pefe ade am de ye menwe nye nenso wa mia na ni de ye no eno nso ye hwe wo yie katachaw me da se na da wase pa makacho se o se ukura fu bi ene ya de pa ma woni ne masu ema wisia ne nisuo nam na fono ha na ti na nye efom nya contact asemo mu hwe ne ye o se wo de ade ye di wo bi kunani bi awisia ajanka bi na wo su na nisuo nam na fono ha na ne asase nya contact se wom o franto so nya ma bo du akora nkaye me na me ka kire wo hwe babro bo nwisia ne akorafo di 80 times e wa panfofo 93.1. ni nyina o ka se ye hwe san akorafo ni o se
Sompa penny woman this will be cooking you see and near Kunafo or him. Now the audio assembly ya diwo. Na a com and then ibrieti Ukunanisiam and Inisunia assassin your contact ya. Where Pida? What the Antonia Mabo, Diana Akodan Yakranke ye. Yana katacho I know na tofia kwa ye program e wi na minim e program na oba obi be kire sad ye we say was ensuo a planner any ayele mo e wo contact ensuo ya ne asase any a planner ti abribia ensuo e be so asase so no omo ya de ba ko there is no way say nisuo ebe kwa kwaso asase na asase be ka se ontie se nisuo no ade a wo penye ma no enti de wo ka na ye no correct asem me yi free bible mo na okay mo an pompro so for bermo na yenko katacho be manyame shira na enye ni nyina akora na nipa de be tabri kosua na session apaboduo obi won mo betimi abo nikla tena dem ana gaye obeka se tiao ana obeka se tiao tinye ni nyina akora na ye na obeka no ye friend tenua on de na na kan on se ewisia enyanka ekunafo mobrofo sankrofo wo de nyankopon hyeda mu na niku wo ho che wo mu sire bibia eti se obiti wo fie ana obiti wo mantemu ana obiti wo bro no so na se wo decide we dina wadawruma ya check die betimi atowo odache obi won mo ni nyankopon wa pam kase ba wonim Sompa 93. obi won mo no nyankopon wa contract ba wonim eti nipa na wo decide ni din no a wo chere bufuo no se de katacho be meka ni so nye so fo mo a aya agrada ana aprana ateyira mu na so obi wo so no didi ni so a otimi hwe o se di ohome ka unu sa asam ko a de betimi esi eche no ano de sene se de ka unim se obeka Antonia manku dabi Anto de se bi obo okra na bi obetwa fa echire akoda na mafom me pa cho fatemi na se wanka mo antes we enti asem we misre katacho be maseka onko so mo hu dewre be buso me mayen abufuo shi nipa so yentimi nyimfiri mu na so ye koso a kire ne a ebe brase kakra be ko bi won ma na onim empanifo si de wotwasa no onim se ne chachia enti asem o yetum de wadawro ma misre me ntwa so ne koso abu ayen because enye nipa nyina na anyini obi won ma na adwen no sabi wanyini agya adwene enti se odini nya bode a odwene ho hwa brantie bi a one ne yere atena se wo mamu nsia ana opie kono monsa kakra apatasin sabi nana odawruma onu munsa di ba fie akono kakra tie sini sisim eti opane yere ene na agu kakra adi agro akra ana obaye so abu ni nsa okawo se o miwura se o de memfa nka no ne ka mo kenya mamu nsia oso ne nkode o se nye kikiri ba ma twese kan tata bufu aba otwitwa na yiri pasa eti mesre fa biye futuo utie yeso a wo hia wo nua bia na wo hia obuhwani bia na wo hia odafo bia na wo ka chense katacho be ma se abufuo no mumma yenki bu kakra ana yenkata so mumma ye bufuo no awia mmoso na wo nwunu enkonkoto so na se wo nwunu kokoto so a eno na nyankopon bofu pa no mesire nipa bia wo tie yen se abufuo de obi be se obufuo na so home wo de home enye ize se de nyina ye ka no na so atoda niam bi obi di be ye no ya na so wo de home na tinase na se wo tinase a na wo de ja urade a bibie no wonu maso urade ye ana se wo ja wasam so be urade a mesire wo na wontum wo ye nyankopon obebu atemtre ne dia et mesire akoma okuma bia ntodi wo ye ko ye be sika hyehyɛ bi botom eneme Mmrantehene baako sika hyehyɛ botom ada ye so ko twetwa na ntwenam obi a ko ya so de wodi ofurugu sika hyehyɛ botom ye dai mesire wo faskanto e ma bu mfu nua asem ko kan no ya esu nya abotere na dane ma Allah na Allah obetima pagya wasen se de yehu no na was so for na chichi mu unim se ai mami a obonwo alata ya owuye Yobo nyumu de David Obo, you are the living God.
won say abufo na ma ni kunu no say sia be mam say agye ne life sentence in life so ne aban konhye na are ho say tama ye jele no hwa yi na ase oba no mo ye trends it ne trends na ewu no it ne trends ba ko ba mo no say the trend sister no I won say na dwua je say na ne tirimu nya ye say mi hu yanka adan no enu nti ye be sere ela wase mesramo edano ye pen wo abrepo kropo anomanye mpatase ene afi mazin area ha ba bia pen de eben kakra se obi bedum yesa onye number 0243 58 no asabo 580 bio no about 78 0243 58 view no about 78 we say upon na wafre na ye no wadi hu komo ne sika aye ready nye firi ne sika bibia ready nipa no so ye di ne ho dance ye say wo ye nipa ne ho ni asem kura agent bia ni pese ne if you ready deal direct asem bia ne ho mama mentia elder 1 elder wusu agiman ya oton chainsaw pass wa bro say ya se ya ono na wadi elder ma ya borumra ne elder 1 nanka ese yen life elder forever and never and so as if for this mu ya nya ne sa okay nti elder wusu agiman yankopon wo shaw me ba fidie so de di ka no ono be bom pa ye ma me pa se ho ni pa se na sompa dwumadi eda na koma so pa elder 1 God bless you wherever you are ya dana se pa na ya bi adwuma ye ne dai di ka ye adwuma no ochina eye bosome okay ochina eye bosome ye se adwuma na se 4th April until 4th May aye bosome baako June 4th aye bosome mi bodani na wo fiero ho an wo se Mmrantehene ma wo June 4th na wo June 4th amenya ndai last madam for be free tanoduma se abesra me na wonyem na me ka che wo se wo shata ye na wote ha ye ma usika to aduane di na akunyense wo se fa uji me free me so chata do na ma pemba o ka se me fa uji me free so o ba show oba madam for se ha oba ba ka ta show nada na ai kasapa kote ne ba di ye no no o makasapa ho kire no na o se ha na madam for bo afunu na mso anye tija na wasre mesa ene nyina ofre me ano wasre oba no didi whatever ho yo madam for yebo awo anyinam so bensre bo so Career district me ma adwo anwumre ono oyere na o ma no abusu anyina ne SDF wo anyinam so nyina okay dia wo bana betna se de ye o TV so se de ya prayer to TV no so nti bring anyina study Sompa 93.1 alright okay so be anya study no na ama yes we say ni TV so dey ade pe bi etim here I bet TV so be anya study panyin se kwa me jan na ama me so obekon amagina study o man na yire o na omoba 10 years wagina ntemo da so ja mas jai o so we no so na ne papa atwantuma akwaja esi bo no se kwa me omo blue kwa me jai na ama me so obekon amagina study bomra mama bi ewo 82 years na oba ase ni kuna bo am say mama na ukun wanya say wo so ni kunu ye 84 na 84 no wabo wo so hwe ne ho odene na mba ko fre ulma no ba ye na am say ulma he
O lady so abono o sa me na mbro no. Amta urma adey o sa na no adey. Oh very adey. Ni papa de 84 years. Babro ye. Koton side. Oh, so what are so 54 years in you? O tu na kwatere no so ya. Okay. I wish I for me and mammy I was better and say in near man ya kakra. Ba panyere mo akwaba. Eja. At the say. Nyame adum. Yo. Pass all the say. Pacho ye frem abresiama. Sema. Oh, free here mammy. Pacho mi free. We krom de meduma na ochum na metie. Yo. Mama dear na hawa odwane abeto ya nwumre yi. Si abotra kama asem kama. Why? Sompa 93.1. Pacho kadada. Yo. Ewo text. Nti minimi se make ha obia no mabai de wetumi aboa me. De tie ne se me wofa. Na mia mi kunu wofa. Na me kro no ho. Se papa, se de me kunu krofo ni si buro me no. Me ko mi kuro. Was oh. De bia me yi sori ane no ntokwa. Enti sa na tie dia. Me ma wo nko. Ti wutu fie ho dia. Na me pe baby ma wo tena dia. Sompa Ntokwa no 93.1. ebejai. Na me si yo mate. Ti mi ko me wo fa yi ho ko ma se ne ho. No kwa no se. Abna me ba baby atena wate. Na me si ya ja me da wase. Ti se no. Me ma wo makotwa ebi asase ni bia ma na watena so. Plot where you see Plot that. ai mama plot ni bi. Na watena so. Na no matena ho. Na wo nkwa busun afie obiom. Fi busun afie na wotie ne de bia ntokwa. Nti sa na tie dia. Ukunu no wofa na e kansa. Ai mi kunu no wofa no. Adwene yi pa. Se me ko ye no me ye akora papa me sum papa no. Mo. Me sum no. Aya de. Sum no nti sum pa no nti. Wo so ma me ko me kuro. Sompa na abeto mu no. Market apa. Odem. Nti wo ma me ko me kuro. Nti sa na tie dia. Obema mbaabi atena na me matena. Na me ho ato me. Me kuro mu dia o ma me nko. Nti me yes anu na me si yo agya mate. Enda ofre me se wo memra na onkotwa asase ne ma me. Na o ma papa no ne wo fa ase baako. Na okoye. To okoye na okokire me se ahase ina me de ma wo. Na me si ye agya na me ami ni sikai na so ya me na ya odi mi kotumu die. Me ye de na betumi afele ya me na. Bo hwa de sikafo na yeto. Bo hwa proto. O mo si o se anu so ana ato ubenya befa na me si yo me da me pa wase me tu bola enwu amena ni mu na me tu amena gu bola ni mu ayi asamena ni mu ebe fere a menya ka baby kakra mesi edan no ti ampani ampa me tu amena gu musa ma efere ba ti e ba sa no na me ka kire papa no se sa na tie dia da dia yu be dia ma untumi tu sunsa enti want to sunsa dia na dia no benimu enti sa na tie da ko pu obi bra Sompa so sa na o maka minufu ya huna mintumi empai hwana na aka na kuma ba ko omo ne me kunu no ba ko awura mase no aka minufu busumi nsia na me da ho na misu emi ewu ne ma misire owu se obanya me be fa me nko me so owu ne ma sese de eko sese de nyame adom na ho a na yese adwoa abadam na yemia ti me nya duro no bia na me de aye yeso sa okay yanko enti aye sa no na me wose sa na ti me kopa obi mra na me kopa obi di ne ba yese yentam obi se papa me sro papa ya chama de enti bebeboa me na ebetu sunsa se betu sunsa mame no wose o me de ne kwa no wose da bi enye ofie nipa u twotworo mu two na ma de ade na mam na ma yayi enti fa no ko papa ne de me fa ne mam na me tutu mani a me wofa ko boase ko suchire me wofa se wofa se asema atumi ni o be se me baby a me tie mi ho a ne atumi ya boro me ne ye mi se enti se papa nso de ni mo nyama ma me se me gi baby na me kusi dan kakra nsi so na me so me ne me ma enye baby ntina sabre na ukuno ti ase ai no ti ase Sompa 93.1. na wati ase nanso on de ma mana mane papa no de ma me no papa no kura wasi na busu afo ne ti ha ebe ye case ama wo monti wo de ma me e kire ya nsa na wo frɛ papa no bo na mane se wo yere ma cha na de
ɔsi yo wate nti ɛkɔba asa no na wɔne me kakra nti obi kɔfrɛ me wɔfa yi baayɛ no wɔsi me kɔ bo ase kɔba me wɔfa ma wɔsi wɔ ni sika o abana me ni sika a me di betua plot ne kama wɔ na me so deɛ me yɛnkɔ papa ne sɛ yɛ deɛ mra sanya plot no ka nsa a wo tuo gu so nti saa na tie deɛ yɛnkɔ ti me kɔ yɛ no wɔsi wo ho nipa ni na me se papa nana me ho nipa no wa wo twotwo mu two ne no wɔsi ai wo bisa papa no me wɔfa ne biem wa wo twotwo mu two nipa ni ɛne me di adeɛ ne bɛma wo fi sɛ akora no me dɔ no na me di adeɛ no ma no nti saa na tie deɛ ɛne plot no yɛ to 2 million enti megye 1.2 na me di 200 no to ayi no akɔma de okotwa plot no ama wo no na me so mafa 1 million e di akoto abusua ya awam na abusua so hu se me so ade no ma fa nche wo kwa enti me je so kakra e na me de ma ema wo na sei me de wo ho sa enti e yes na me wo fa yi e ba ye ti wo ba ye no se sei na obenya wo se papa me ni bi wo ho me kwa ba enti e kwa ya ba yi no oso okotwa loto no nya 400 no de ba ye se ye nyin kwete e ka no su bi na me call boase na me frɛ me na me kɔgye na me di betua ye enti wo hɔ ba afi ba kokora na onya bi mai me asa aba ɔsi kɔ wo fa no ndɛ kɔgye bibra ne yɛmfa firi hɔ na me wu adeɛ ne bɛyɛ ka o wonya na me kɔyɛ me sa ma me 200 na ma sa ade aba kakra saa ne etua wie ye etua wie na papa ne se wonya krata nto so me so me yare me ni sika me di kɔyɛ krata na me se wo fa ɛne ɛbra ne nya krata ne mfiri hɔ no mo demo me sa sika na oyɛ wode ma me sɛ me fa koyɛ nkrata no krata na me koyɛ na me si me kunu kɔfo ni nti ba fa me di anhyem enti me koyɛ wie na me de ba na me kɔfa na da no fa di anhyem na me si wo fa wo yɛ obi nko wo nyɛ obi a me no mienu de me kɔ hwɛ nkyɛ nti me sɛ me di ade no na makɔgye de aba na sɛ me no mienu de ade a enya de a ɛden wo fa enti sɛ ne so mma me na me yɛ ɛna yɛ nkrata wie ti yɛ na me se papa ne se he me srɛ wo de papa we de wo nyɛ papa wo betumi ayɛ abibia makola no kɔpɛ cement na ko twa brog na mo nyɛ ti akoro papa no wo fa no ma me sika kakra na me kɔtɔ brog na me cement na me betwa brog no anso na me ya me sa toa so enti ɔde gu hɔ me kɔ ya wase frɛ wo papa yi wo fa yi wo ma na me ya wase papa ne se ame sɛ wo fa yi sɛ wo di na chi a wotumi nya bibia wo nti yire ho na be ko hihye bi wo ho no mo na etena m na wo so nya baabi ntena na ho am ko hihye ye e ma asem be ko hihye ya ma ko hihye pie nan enti pie nan no mantumi an hihye ni nyina ai amoso ti ba ko pe na mtumi boss wo to ba ko pe na mtumi boss na me ko hye mti wo fa me ba ye na baba jo se wo ba ye na ase wo bɛhwɛ ei wa ya ade o wo de se kan ye sa ade anka wo de nkofo kra ba de yensam ya apre wo idi anu abefa ni aton ya bɛfo we dia to nti wa ya de koso ye na ma nkwala no so mmoa na ma wonya baabi nso ntena na mse yo enti wo ba ye na adu lenti na ayi na adu lenti te lenti no na o se sa na tere me ma na mmoa na me moda ne bi so na me ntram na wo mboa me na me boda ne bi so ba koso na me tena mu a me tete wo saa enti wo ba ho a wo mmoa no aba abɛhwɛ sɛ de esi ko enti na nse bi mi wo wa mate se yasi wo fa se waton proton ade na wo fa ade na ya misa mi krom ne wasi soda no waton proton no enti waton proton na waton no afede de akoye se na enkrata no yenye nwie onse me kwaje ni sa nti no mo se sa na te de yenye enkrata no abusuafo no ho akoye enkrata no mo se enti wo fa se no wani mu hu bi wasi ai wani mu hu bi enti mi firi mi krom ba ya pa no mo se bra wo fa se proton no wo na wo ma kwa se won to wana wo papa yi di ade na na yi di ade abche wo no na wo sa ko to ade no mi se mi ni mu hu hwi o enti sa na mo se ne sa na te de enkrata no ya kipu ya fa ma no che wo de wo di ama wansana ya de ya beje mu ama na eje mu ama no enti be kwa na busu mi de akoto me busu afo ani se me sira no fo me chefa mame me ka na wochina wo woni ka enti ukra ya pade e be du anwumre no pu ha no otu ni kai no okobo ase me de ato busu afo ye nim saa
wo omu ya no me se ya fe de de mpa bi ame nko na fe onya de wo bu wo mo na me di ko hotel ti me ko hotel no me se akoya busun asem enti sa na tie de a me ne papa ai oto asase no o di asase no won ho no ene ne nkasa na me ko na wo me ne ye no me se sa na tie de a me di wo mo ensa metena se na mo mfa onko che no fa me de ma me wo ba ya wo se wo ba ma me enan pie mi ensa ai mienu na e ka me ma boso ni nyina e ka ma tua ma si da ni nyina obetua ma me ni nyina nso a wa maso de fi ma ka wa maso na me se sa na tie dia me dia papa yi dia wa ye me no afi de wasa ko ton plot yi dia anya me hu anya dia o mema mbi kura me so menye baabi atena na nse na me ka chense wofa se sa na tie dia me pe baabi aye ai bodwa kakra me ntumi se me sisi me ntumi nye nante wasi se me sida wo ho a obebu da na gu sa wofa sa na wo ye me aduru sa wasi me sida no waton nti wo sida no si wa obebu wasi bodwa ai inu wo ho a obebu da na gu na me sida bi eni me so me ntena se nti me de me wo ho de me de baba da wo no adon me ti me sira wada adonfo mo na mo ba mama asma okay ya trudo ayo trudo pa atansi fo ho okay yanko producer hon mana yankuti modna wa ba fa ho okay okay producer of Fre Panyin na yene na kasa na asemu de me uti bi da ho Omo samwa. If you want sana. She. Otimi ka wa se huriye. She wan sa ka wa se huriye. Abuzafo momo yen kwa homa no so na yen kwa va dwaton de. Iwia na ya to aso. Sompa 93.1. Okay. Afidie no ne trimo daba kakra. Okay. Yanko na omono. Okay, ciao. Ya na nka bepese yenya papa nanu mu asem ansa. Ba bete entete mo kakra na ya fa gudi ba yente papa nanu mu asem. Na aya de sua. Aya de sua ma bibia o resa de. Ka ciao ni. Ya tete no. Ana ya ma me no. Sompa 93.1. Mo no mo dwadwen pa. Sabe e chenne. Na sa no ma we ma mi die e ya ko nyane ye nyina ye nsem bi ne ye fie mu nsem. A cha se de me pesa me kire nyina ne se obi a wote bia no tete fo no na sabe no bi Challe, it's drive. and then no unu nua pa te ho ma me ba ko papa ba ko wo ya de kra fever efie a ana abo afie a ese be ye twosa Sompa ewo kwa bebre so 93.1. na de ntia me nko because me ntie papa na no asem na emom de ye pese de nam nchanchan sa na ye te papa na no za ye wura mu no ma me nim de adan ya asem a wo kan yo se baabi wo kunu ana ne tekura de asase na ma wan kan kire no ma me ho me nim de ntia be ma 7 pre wona ne bobra na ya chewa asase anka ni pese so bona mane e ye wo kunu nanka wa sinkete di wachi ba o kasa mu chese no kwa wanka che ya ono te ye no ansa na obebusa ma me ho mente ase esa se e ho no na me se ya bu me kura na be me inu agane jam Bema na Sompa otete. 93.1. ya bu Okay. ya bu me no te be me isi mi ko bu bi na ro pata na ba ni pa twa ifo na bu Nkuma. ni nkumafo bu wa na se wo hra wata ni nkumafo na chi enti na se wo no wanya japade be hu nya so bebo na mane yesa na mane achi obo na mane yo na ba ko ka ono fo no se be na pa cho ane we will kako ene de antwa yesa nanso ya be fansa se antina ne se bo won kiti kete du baby na wase Na. okay yo
Katacho yenya papa na no asem nti no ye gusu aye na me no ba bi kakra na ho na kire madwen no na mbusa because ye nim say ne te bone ba ya che omro ye ntie papa na ye papa na okay wi ane ya ntie ne no ahwe a no va se no ai oh yo and say if you have to go papa na yo yin bane yo wani gwan wonka and say me ya message man me jai na me ye lu ma na 95 meto mo sa so mi ya me ni ya no baba ma why okay meto mo sa so ko fi o se meto bo agenti ko fi na ni nya efa ona me da hunya me fi bo ati ko ba me mere nti wo chi ba ye me ne ka fa onya oba me ha e bi si ni me nya ma me ti wona me ka tell no na aya se me penju onzo o wi anu no bo ma ne wo de mo fa se no de ba me no ni flipi wo mi fi ko ma me fi da ube bia nje menje da ube bia nyi mefum sai fum ma to ka jo ne je ai me mbisa na me wo na ube bia wa ye ne se wonu e se ma onu apanya o se me je chi oh udi nichi se me ni apanya se me je chi ye ko mi da ba wa ne ko la belia 13 good years o ba na ma da ndi ko wa mi nu ndi ne manu mi nu oti wo ko kuma se o ko ya man ko ye school ama ebi ko ma bo me ebi ko se me se na o mu ko awara o ma ye fo di mi ya am da ani se ya mo ta bo ma di na wo nyan so wo se mi lu wonu wo di se ma ti nyan so ni ma so every ye ko mu school so o ti to ti mi ja jo ba se ani me so ma jo ma na me dia ka ci na me si si ai e bi ne bi se fi se se me ka say kwai du kwa awa wa bu nya ya December 4 le menda ba ko ba ko ba ko ya e fro o shi mo ma me bai mo nya so e fi na bo an no fo ye me di mo fa de nti mo ma ni nya me na fo ma mi ama ne na fo ne di mata mo aso da ho ma e bufu ani nya ne se ni ya me de ne ti ba na ma na ma ke wa se ndi ku ni ku ma ba wona hutu su sa Abi mi tia ja mi toy. Wo do ta mi bi bia o mi toy. Na se na se ni mana ni ti mana o fa o mu. Ai ko ti o mu. Mi ya mi lo mu mama o mi na. O to fi wan o. Ito fi na na jamfi o. Na na jamfi o na to fi. Na na jamfi o yi na na to ko ne o ino o simo. The 96 ko to bo bi ani. On ta ga ni ko a. Ka ma mo tu tin na na no. Nani bi ni ku tiniku ma bi wo fa se tiniku so ta ma ni ku ato mo mo wa se mo a wo ka no enya no krese ma mi asia ma ni ku wo fa na dia asase na ma no abi ni ku ni wo fa ni so de ma ni ku no o de ma ni ku o me wo fa ja na ni ku ma ni ku na to ngewe duwa me ni ku no ma pa ni fo no ba ni ku wo ya no e ma pa ni fo ba no so ma de wo fa sa na me bo ya se na ja duwe na ni wo fa na Satrano, on a demand, on a no. Asase a wo se wo ton free na agency won no. Na nanu ma wo kata na agency no ye hwan. Woni o yumo o ye samna na no o. No ye wo fimu gene. Na what ya na so wo fimu. O wa wu kwa me no ba se ko ma sa transfer. Beto ni na Jesus. Na o bo kata bi ma wo. Ma sa transfer. What to do say? I'm talking about it. I'm going to tell them what I'm take away. And I got them to my bank. I'm coming to what the old woman said, which is you. Your woman said, oh, what I was saying, Nicholas, what I didn't know. Let me scan at once. Can go, Papa, the two are saying, when the Bible's men are in the Serbian opinion. And Papa, that's what we say. Ope mase mama ngabo ba tifa da dimba se mingi ba kuma ngwa ngabe ati za baba na oya tina to foto sikasa na to eh to sikasa oh 1.6 ate 96 to foto 1.6 manu kwa mko 1.8 ana 1.6 1.6 good currency no na product ma si dan wo so
Achama maame achama no wasi dan wo proto no so. Tabi me Wana usi dan no. Me to bros me to anya tip abiolu. Me say ka one me to 70 as go to water tell us after the go to obi ni I company auto cement do himo. Ti go chance ka ke sema. Omdisha ti mi de ma mi bu ya say me ko ya bros here to engineer no. Mo fa say ande ni pe eto Friday. Ani je me meza. Kama bufu ya yangu ndani ndo mtikana mijago tu meba ofasiya meba sese ansana yemienu wa kafra ofasiya na ansana yemienu ploti edan ye sisuo no eyewu na usi e maami asia mafika nimbi okade tikoma ni tikoma nze isisi wana misopo ngwengo za misopo no ana 203 Debi asem me pacho me ba ya ye me bisa no ye no na ama no ni sik maami asia mafika nimbi ni tikale wo me se o sabe se o baba ko so atrem ana me ka se we ne ja onye tiano famna nka me so nka me mo so kama ana me wa me ka me ko no baba ko so awati sanete dan usi how many rooms four man na baba gbe me ko ense no se kama ni me buagu abia mo se me so be no ti four na two pe na ya boso two de mo so okay eti ne kura mu no asase no ma na nche na ta asase ne ye wo dia obi ni mo fa te fo ni afo ni ni me mo ni babudu mo ni ba e bu jana so abu shaso ndo ni obi ni anya tsu magre na yo abusan fo ma yemisa panyina wode plot no ma maame asiaman wa free mode na de odi na de no wodi masase na bakosem entimo yemisa yo ahumana te konti ye pese yenya de wodi masase ya bakosem maame se ne wofa ne papai na okobo na mane wofa me kununkrofo achemade na ja kakra no betu so nsana ed ena o se ono one na ba na obetu nsana ma na se na onim se ode ja asase no asem na wire ho pa fedie ye kodanya ne ya papa se santan asase no metoyo intima sama ton obey yeah. Okay. If you want some, nah, mommy, I don't know we are seeing the homosa. Sompa 93.1. Get that joke. Ekwa abontan ko baka se yeminya wo fa bi nanka obegina maame a sanka simbie ne wo hwe Kata chowe. Ase no. Swami na mai bia ma bia ni wa ya jiba. Ayo. Me that's it. What is it? Okay, hello. Hello. You're right, Mojo. Yeah. At a say. About joy. I'm a son of an Casay. About joy. Wadaruma, Meno Casa free Sompa FM. Yes, I was from Pet TV. Now, the American say, Ma, maybe over what I offer. I will Mufia home, my mere Siama. I say, baby, offer Penina when you're baby crow, or Dania Sassy, some maybe mano. Say, ja, on pair patabin, Sonaja. One nana no more baby atna. Na maame se okoboro wo faman ye senka obebua no ntu nsenguso ne wo fa ne betu nsa no asese wo fa ne chesa asase no oto free abusua no ho wadaroma asase hu abakosem bia unim no ye badwafo ne atiefo ye tiefre wo nchen Meda masi yo me de asase no se maame no ewo asase no so no fa ne di
na menim no na asase no asem ebe pii no na wɔwale ma bi efrɛ da kubuachi saa kubuachi no na ne papa ye ne nana na de ɔno ne papa na de asase no mu a abusia no enyina 170 pounds enu tiai ɛna wɔgye asase no ma yɛ abusia ediba sɛ abusia no teteɛ no na papa kubuachi ne ka ho na ɔmo tete asase no emi de no ati na mu sɛ papa kubuachi ne maame no wɔ asase no ne nanafo enti ewoma na ɛgya kubuachi ne matɔle yɛ sɛ asase no ɔmo gye sanse ɔmo papa na ɛdi asase no enti nya maame no deɛ enti ɔmo bɛgye bi enti ɛhɔ na ebe tuo ko abusua no nyinaa ni sɛ papa no gye tuo sɛ asase no nyɛ ɔno na gye na emra a ɔmo yɛ asase no so adwuma no ɛna owuma a de tuo na nim sɛ ɔmo mpɛ nsa bi mmra na ɔmo asase no edi sansa no yire no na pɔ no wɔ fa ɛkɔpɛ bosia no ba ma ɔmo betu si etrensa enti no ɛnyɛ ɔne mu asika no ekotu etrensa na ne yire no kɔgye no wɔ fa na yɛsɛ ɔkaa na abusua no nyinaa ka kyerɛ mma no sɛ ne yire no na kɔgye sika betu nsa ne de a na papa no so agye ato so mu a ɛnyɛ yi a papa no awu enti nkɔlaa no ɛte aseɛ ɛma nipa sɛm so ti na America nti emekyire mu agonti etwa aso no akyire no ɛna ne wɔfa ne ba yɛ sɛ asase no ɔgye afi maame ne nsɛm ɛna maame ne san de bɛda yɛ bukia ne sɛ asase no a ɔno kɔtu trains a ɔde ne wɔfa kogya no mo kɔtu trains no ɔfa ne gye asase no nyinaa afi ne nsɛm eti no wɔsrɛ yɛ mmoa no na ne wɔfa no so abɛhu ne wɔ mu a ne sɛ ɔmo nye pipa ma no wɔn na de ne bae madam na de ne bae ɛna yɛfrɛ wɔfa no ka kyerɛ ne sɛ yɛyɛ pipa ma no sɛsi a ɛnyɛ ebi sa asase no ɔma maame no bi etu yɛ nyina tena aho si nkonnwa ɛma ne te aseɛ sɛ ɔma no asase no bi etu ɔkɔkyerɛ no baabi ɛma yɛ nyina ɛkɔfrɛ edi yɛkɔhwɛ wiɛ no ɛne yɛka kyerɛ papa no sɛ ansa no nti yɛbɛsɛn pipa no ma no wɔmmɔ lɛtɛ sɛ wɔde ha ne sɛ mu tia ama maame no sanse pipa no yɛsan a ɛyɛ food blood pipa no yɛde ama no ɛdi sɛ ɛhyia amema amakraka a mɛpɛ so ɔno nso ɔtɔn ne fa na ɔkɔtɔn no nyinaa a yɛbɛtu maame no ɛno ho na ayɛ twema ne ntia a asɛm no ayera bɛdi tia papa nse asase no afei deɛ ɔno ara na ɛkɔtɔɔyɛ ɛti no ɔkaa sɛ ɔno ara na ɛkɔtɔɔyɛ no ɛna me so nsɛm wɔfa nso sɛ ɛnyɛ saa na asɛm no nti ne yɛtena ase sɛ te asase no bi ma maame no ɛti na asɛm no bɛbi menim ɛfa ho no nti sɛ nti aseɛ bi nyɛ adwuma sɛ tentena sɛ ɔno ana sɛ bi a na wɔfa baako no te ase ɔna ɛkura sekena mu a ɔmkɔtwa asase no ma a wɔ mu nti monkɔhu me wɔfa hɔ no so baame deɛ memfa ho a yɛsi nkonnwa no deɛ ɛkɔte nti aseɛ baa mu sɛ maame na maa no kɔtuu tire nsa papa no te aseɛ nti wɔkaa sɛ wɔma no asase no bi saa nom de wɔka kyerɛ okay meda wase Mr. Sare na once more mibisa sɛ asase no wɔbusua no ɔmo de kyɛ maame anaa ɔmo tɔn maa no anaa sɛsɛn me deɛ nana sɛ meka kyerɛ me sɛ ɔso ɔmo bɛtu nsa na mmom nsa no na ɔma no asase no bi na mmom sɛ wɔtu nsa 2 cedi sɛ 3 cedi deɛ mede maa no kɔka na madi turo san sɛ ɔmo de nsa no ekɔ no maame ne de ekɔ no ɔkɔfa no wɔfa no ka ho no wɔne me wɔfa no a wɔte ase no ɛna kɔɛ eti me ka sɛ metim aka sɛ 1000 na 2000 na yɛtoro na mmom papa no adeɛ ne wɔfa no deɛ ɛbere ekɔhyiaeɛ no wɔgye tum sɛ wɔne di anim mu a wɔne no kokotu nsa nti ɔbɛma no asase no bi saa na wɔkae mebakyɛw mo wɔfa na mo na wɔware maame asia man no ɔte ase wawu ɔno deɛ wawu maame asia man ne kunu no nso awu ah asase ne si yo
Madam Asimi Sasare. Ono ane wofa no ne wofa no yesi aye no ne wofa na yetena ase ma ye ka ase ma ne wofa na agi tunu se asase no oni ni nyina na ye sa de no mte ma no watena nti no wo de baabi ma no na baabi a wasi dan kura na obeje ho yate ase e ma ye sa na ema ni nyina ntimi no e mo wa se ase we asan akoye den sa But na mo ye ne se ne maame ne nche ha na won wai tefa bi emfa maame e bi a munwa mienu ya nka so nche mienu ye ka kire papa ne se enna me se maame ni na di eni mu no so nkoja no nkotu nsana eye ne dia no eye maame ni dini mu ne die wona dini sika ba na abe ye japade ama wo mti sa de a ono wo maame ni bi ene wo kire ba bi a obeti ama maame no ti ba bi a maame na si dan ni nyina akora waje ama maame no so ti ase se won de ho kakra na ode ama no wo pendi no na papa enye krata ento so se mati 20 by 100 e de ama maame eti fipa na e de ma na ye twira ahye so ndi wo koton a watimi aton 80 by 100 no ana papa no se won za fipa na wonye asem ni nyina no yo me da wase pa mi Sasare mpanimfo ya de asuntie ne de ne fam asem no emu oya o na ne nyina ohia defo ya omno abusia senko on white tefa bi kura mama mi no monye paper ma no o say no baby amami yesi dan na papa no say waje aton mama wapene so say baby anka ja dance no kura anka apene sa say o maka wase makura de wo mama mpo nti say me de me say de ode mama bia se wo ode mienu no kura mama no ode me besika na me bo ho ka no e mama na wati ebe kwa mu animu dia say de ode me akwahye de ode me akwahye kire baby o minya baby mfa kwae maba animu ode de ni nyina wafaton kwaso waton okay so waton ni nyina na mema yisi debi man kwan mo famfemu no so anya yi onya baby kakakura na obenya mama me srawa ye muya asemwe yi kakra se o amane be pa na de kobo wo fa wo boase ho me pese me hunu wo fa ebia ya do me plot bi na menya sika ntuaka omokura so mo anton ama wo enti ensa na mutu aguso eja amane be na de kobo fa amane me ko yense wo fa sesi nana jamfi adome sesi ye me abusuan no wo mo buru me sa nti papa ne se wo pese me nya ba bi tena ene me manya ba bi tena enti wode asase ya mame enti wo fa me srobra na makofo obi ade koi wo se wo mpene enti me fa me hu ni papa me twotwo mu twomra wo se fa ne be ye den me fa ne mra mo o me ye e me tua sika ne mame o me tua plot no ka ana wadi mame no me ye o me tu sun sa mame onya dansie me tu sun sa mame so eso sanu no wo tua mame no enti wono wo fa ko ohene nanim no na ene se wo fa no ko tunsa ama ohene na nyasa se mi na nyasa wo ko tua protoka da bi o eja na enti wo tunsa no wie no papa no wo de o ma wo ye krata ato so se abusuan de achew de oye o mane oye krata ma ye krata se edidie mu wadanse sa krata no ho adi nese so enu na ode ma me se me nko ye me na me de me wo fa ne di anka ma fa me di anka ho me ye no na me se de abusuafo ne si ha me no enti me pese me di be kwakwo hye me wo fa no edi ne di ye dia na ne ye nyina ye dia so enu ni me problem yo ma se me nyina no so rekire sa hwe abusuan asan abebon ya ba mu ya sa bai esa bai o wa na mo fa na to so dia na be ma panyin so wa fan world cup se eyesa no mi kunu ko enkola mo ko bo mi kunu kola na ma ne yesa ye maburu mi ni ma je japade ni o se na be ma ne ka wo ba buru mi no ma je japade no ebi se ebetwitwa me se ka ebi se ebe ye mi se na mi se yesu ti ase die obi enu obetumi ekumi
Song. Yo, abaja for mumbre mo no. Agata cho afene fru na ni abre. Asem na ni awai. Ama me mpacho another Mr. Mebusa questions kakra na wada Roma. Mame me pese me busa yi kakra se. Oba asebwa ko mame wotiwe na na oba me ka cho se mame o maba wa bre mu no. Na ho ofeye. Minim. Oba wakwa wade. Ija nkasa mu aye se me mikru nkrofo ebo me. Mame wada Roma. Oho no me ntiase papa o. De tie ne se. De man o mo bo me ne se. Mi nua ma. Ho de ye kodi asem no ye beche. Mi nua ma no. Kata me hwe okay o de ma no de ho de ye ko ho ye be waste the whole time. Because e mo wanwa kakra se. Na me tie mu kakra nche na wie ya na se oba akwa wade ya to da bia ni kufie fo ne nka. Kata cho mate. Na busuana ache o plot ho. Mate. Na sese de aba between ono ne ne wofa no. Wo de ye nko ho pa. Mate. Kata cho on se enne rasimo de bia ye ka. Yani asante ya no asase bu aye situation sa ensetu no kwa chen etimi top plot be de o minim de asante ka se musie che wade na se otusun sa na za be ye wo de a Confirmed. pajopi anon cry kokoto kwa na koto timbusa nyanyam bia na nanam de ma otun sa na be ye wo de a minim ebra asase wo hwe sika wade to asase wo bodin wo hai ene nsetu no eye me won kakra se maame ya che wa yi sei asase sei na wa wanti manya sika entu eso nsa na wo fa no but ye fanya adisua ajajo won se ene wasem akan ya bufu asem ne ade a wo kan ye eye akowie no ma bi se abufuo se maami asem a wo kan se te sa ampa abede na maami abufuo maami wo kasa nyanani so edai atata ni so because na dwi nyina akwa se me hu yanka me hu yanka so eni obim na eye mwanwa kakra se papai abasiriwa ye ne ne kasai ya na amanfo taaye se ebia yakogya hwe edu no ma bi wo hono ma utie nipa bebi ensem wo kwa se meme ne papai a nka mte studio ha awo kwan bi so de nka me ye bia no nka meji aba mami kasa nyina mami wo de yawo na kasa because mami wakosom wabre na saadi oni panfantua ensua de se mami mistake o ye pa se sabi okoye pepa no e de na sikwan se mami unu nua be makra ne ache made a nenso wan hwe ya obeka se okofo ka nese ka ne benya accident a ana wonim se benya nka ba kofo na ne sa no ma na ekoso a ye di sua de se tete ya nananom ne ya papa no na ye ne ya meto wo mo no esa o mu twa to ho no na ye sa papa because that time no no mu didi bom eye bibia bom me oba me fia me papa no ma se bo manyom ba bi ko obu okra sabi efie ba akum omu wale anwiafo cause ye ne fia santenka mo enchi so ti ase enso ya papa no no ya ye beto wo mo no enka bom na e wo fie ho no ena mu wuye no enka bom na dai atete ajapade omu ye omu nyina kabo omu ye no enne omu de nkabom na ye say fine maami de na ekobi ensem bi so na me de baye mfato hu bi ajapade omu ye omu kabo omu a satam na ye du tukwa akoko di what say ne ye du atukwa akoko Canada na ni babushua ni pa ba ko ne sorry ma bushua ya bushua enne akosole say enkrofo ye nwan bi say sabe and on papa din na da so ntia dai ayo mo dia na so akwa ya fa so akwa ya sa no o munim ti se wo mu nko ananim o mo so na dai akwohye asamadu eti akwa ya koto asam wo ebi ni o maami nim se sabe ya che na sase wakosom sompa eti misi anya si tusunsa because na no munim de sata ma na buku ana se koto ni wo no ya si tusunsa ene kreda so ye adwuma asa ne nyina stamp aye adwuma 3.1 ena ye maami ne sompa kosom no wo mu se maami situation wo mu no according to on statement no a wo ka se the situation okomu a wade ne de amoa no eno nti ye hwe honhu se maami ne sompa osom ye no e se onya edai akatua pa ene ye de tie yi ti maami hwe ya no se edin bi e friend sompa de Anastasia bi e friend sompa no me de beba ha na enne sa se mo maami di abai papa ese wo tie ye pa na se de maami kan ne kra kata chaw edwuma bia ye tufo
sɛ abufuo sɛ bemprɛduasa ɛma abufuo nhyɛ wo so na ɛduru mmerɛ bi so a yɛne aso na ɛka sɛ twɛdeɛ yɛ wan na hi ɛwɔ kwan bi so yɛnim fiefie bi mu a mensa sɛ wode sɔfo meka na wɔsere tie o hwɛ yɛwɔ fiefie bi mu a ɛsi hɔ a ɛhisɛm nti obi antimi nkyerɛ fie so nipa pɛ baabi ada maame asɛm a wɔkan a maame tie asu nyɛ sɛ bi ɛsɔpɔto obi a n'asɛm no ɛmu ɔwerɛma nwanwa papa yɛafrɛ wo adanse trodo a na ɔwɔ akora yɛ deɛ frɛ no menim ne mpa ne sɛ yɛbɛkyɛn ne pani so no bɛkyɛn yɛ ne o deɛ frɛ ne adanse ne wɔsi no hɔ ma papa wogyi tom papa so statement ɔde ma sɛ papa yi kunu asase yɛde ma no kunu kɔtɔn wotie ɔso kunu kɔtɔn wo deɛ ne yɛde ma wo no dabi wo deɛ de ana papa deɛ ne kasa sɛsi anso state bibi sɛ wɔtem bi ɛna wo papa wogyi tom sɛ wobɛsan bi ama no na mmom maame nso kasa na wɔsi yɛasan bi a na mmom ba bi a wɔde na kɔhyɛ no ɛne wɔn ama ne bi kura ahɛ den ɛnkɛyɛ maame nyɛ saa yɛ kyiri koko asɛ bempɛ di ne ma maame woni asɛm no mu bia ana asase woni bia nka wasan akɔsɛ bi ama no ɛwɔ baabi kade wobɛka sɛ ne wo ma ne koraa baabi ɔpɛ bi ɔfa nkɔ ba wo de maame so akɔma ne mmom no baabi a wode kɔ maa no maame kura na asase no so wɔhyehyɛ bi wɔ so wɔhyehyɛ bɛ so wɔfa ne nyinaa atiefo mu ntie ne yɛ o asɛm no ɛda hɔ no mu ntie ne yɛ paa ma yɛn maame asɛm ha ne nti wabɛkyerɛ na maame wɔte ne suo because asɛm no ne mmom yɛmfa nsua deɛ maame baabi a yɛ mistake paa no yɛ wode bɛtu nanan bi fo sɛ nnɛ sɛ wo nua bi si dan na sɛ ɔse aka 1 bag of cement na obi ka kyerɛ nsɛ mpatwɔ mu ɔbaako bi da na bɛfa kɔhyɛ mu na wonya dɛ bɛ ka kyerɛ nsɛ daabi ɛnɛ namafoɔ no a yɛaba no sɛbe dodoɔ naa no sɛbe mprɛduasa wopɛ sidan no aduru baabi na kɔgye kɔfam ne cement na wamfa nkɔma no ne nua mo anaa ne mma bɛsɔre daakye abɛtia sɛ dan no me papa cement wɔ nti meka wo bi mistake ɔbaeɛ no kama me bae na ka pepa bi kuta no ɔsɛ o mene me nua maame meba o meba mene me nua na asase me ne yɛde maame na saa tam ampa ebi a na saa tam sika yɛde kɔtu nsakra maame ne ɔne bi ampa kwasi mesɛ wɔfa bɛsɛ meɛnkɔ na meso mpa mekɔ so meyɛ ne yɛma masase na mmom ɛtire nsa no ma yɛa menya sika nti yɛnkɔ ne kɔgya me na yɛ adanseni ne tuo kyɛ nsa ma me maame sanka ne papa mu a papa ne statement wɔte asɛm bi ɔka wɔ se sɛ maame ne kora kanka that time no kora nkɔ no ɛdɛn kɔbɛtɔ bi ɛdɛn ama no because na papa no wɔ sika a ɛkyɛ nsa na yɛmu sɛ sɛ ɛyɛ dɛn na papa yɛ ne ne kasa yɛ ɔhu sɛ asase bi da hɔ no wɔkɔ akɔtɔ wɔnim maame na de ne kɔɛ maame nso ɔde ne kɔɛ no sɛbi ɔka biribi kyerɛ nansa na wudi n'akyi ɛma wɔanyi kyerɛ sɛ ne wɔdi w'akyi a ɔno wɔkɔnya na okuta n'adwene dada nti ɔkɔtu nsa ma maame na nka akɔwie sɛ me nua baa na sɛ me ɔfa ase yɛakyɛ na asase ne so mpa nti sɛbi mekɔ akɔtu so nsa ma no nti wei kora deɛ nka wo kora na ɔka kyɛn sɛ wɔde wadaroma mɛkɔtu so nsa yi deɛ ebi a mu mie na maame nya adwene papa sɛ ɔfa sei nti saa na ɛteɛ deɛ a fa odi yɛ baabi ɛm sɛ maame kura no ɔka kyerɛ sɛ n'adɛn na wamfa odi anka wo so ɔfa wei deɛ sɛ me ne umie no hwɛ o yɛakɔ wie maame nti maame bɛɛ na nkɔkuta pepa bi ɛna ɛyɛ me din na ɛwɔ so na ɔno wɔfa din wɔ so ka ɔfa nka wobɛyɛ dɛn na ɛsɛ wɔmmɛke statement bi wɔ papa no wɔse maame ne deɛ ne yɛde maa no no maame kunu tɔn ɔhɔ ne yɛbɛkɔm na yɛhwɛ because akora no danseni na mmɛke statement bi abɔ obi din sɛ ɔno de wɔ hɔ eti yɛ paa yɛ nkom ɔhɔ ɛna ebehu adansi toro do a ebefiri mu a ɛbɛba ansa na ɛwɔsɛm bi ka na yaka. mɛdawase ɔn sɛ maame fa ne sɛ mewɔ fa yɛakyɛ madeɛ ɔtu so nsa ma me papa ne fa ne sɛ mewɔ fa ase abɛboma maneɛ sɛ plot bi da baabi enti membɛtɔ enti matɔ ne wɔfa ne fa ne sɛ wakɔtɔ maame fa ne sɛ ne wɔfa na ɛbɛtu so nsa ma no na menyi ne sɛ maame kɔbɔɔ ne wɔfa maneɛ sɛ ɔmɛtɔ plot menyi sɛ yɛde akyɛ no ɛne wakɔbɔ no wɔfa maneɛ sɛ ɔfa aka nsa tuo no ɛfisɛ na panyina ɔde maa no ne ɔda ne kasɛ na womɛtu nsa no ɛne ɔkɔbɔɔ no wɔfa maneɛ sɛ womɛtu nsa no ma no katakyɛ na ne wakyi kura nso sɛ ɔma san akyerɛ sɛ mama papa no agye atom sɛ ɔbɛma no bi ɛti sɛ ɛyɛ wo deɛ anka wonyi ntom da okay agye atom sɛ ɛyɛwo deɛ a ɛnka wobɛgye atom sɛ ɔbɛma no bi anaasɛ de wakɔtwa ma no sɛ ɛyɛwo deɛ ampa a ka wo kora no ka mfa sika nkɔtwa bi ma obiaa da bi sɛ wɔbɛka sɛ bia ne nana no ɔwae kakra ma no katakyɛ papa no yɛwotie ne yɛsɛ no ma ɔnyɛ saa womyɛhwɛ noma bi na mfa yɛntoa yie medase ɔhene yerebrɛ mu a
Kada chompa chome dasi. Na omono kura kan asem no se asem a eni adanse ne yetwa bi na ye de aya adanse. Eka maami a wote ase no mu yi ne wo fani mpon ne. Fine obi anim sa. Na so sasa ne ye odi amegidi ye se wo yere wo ma. Ya wo mu ebi wo ho. Adanti na nka maami na wo fiti nwa akwa akọfa asase ne bi di ama no. Empanyimfo akọtena aso ne mpo no wasa age atom wo ho. Ene mim jame kwai na wo san me ho. Enipa ne tamfo ne fiefo. Bible kan ya wo moa. Obi a wani da no so ru ehye ni mu no. Bible say no men ka obi a enipa ode ne ho nipa ne ho etu nipa. Jeremiah 48:10. Won. Ode ne ho to ne wo fa ne so. Jeremiah 48:10. Katacha wo adaro ma ye dase. Omono de no onim. Ahu enne enipa gidie enti no. Eniama beble aba asesa wo nipa asetenam. Ya gidi be enipa di dodo na papa ya waka se wo me ye sure say wadu na besiri wa mu a. Na wo fa ase ne dia so nim so wakọ nanim. Maame ne maame na ye papa ne nuaba. Nya sa. Obi wo ho no oyomo ka echi. Yo. Anya wo twotwo mo twopa. Me si mi na de ni ko school. Mo say mi na de ni ko school. Stand school ni na wa do ko. Na Jebibia wo. Yo. Once what the nani to no so say wo ye ni busuani. Entine bia wontimi ni hwamo. Omokwa ahwe a omo nche wo fa. Wo de se me ne wa me wo fani mponi nti wo de fa wudin ye. Se be ye bia ebusua na me koto omo na ebi kura mpo ne me ekeka wo so ade se me hu me ho anu kura no. Omo nsa ne me meko wa asase ne ho nte no. Fa wudin ye. Minim se media no ewo me ene wode ne re hye ne munya gidie wo ne wo fane mu mo hwe de na akwa wie no na sa ble no kula no wo fa si ba bia no wo no wo senko wo kan kula nka otobi ma no wonu mu asem wo sai nka wo sika nka utoye no enko ope bia enka beto no hwan na ope fo asem pakodo wakwaso sompa enya akatuapa edi afri ni kunu e wo fanchen ne sompenti eti ji asase we say na wo fa minisika o bua me papa se de wo sikan owuo de akwai hantankra de da obi akomu wo ye de ba befo akọ papa ni hwe ni mfie na wo anyina dru na e na wo de igu maami so say bo mode abetu asase ne so nsa na anya se bia me dane to me benkum so a won san ka busua ne be ji asase na ya busua asase ana akonya bia beto ho ene wa ma wo sa akonya na wo fa be jam yo mini sikente no wada ro maboa wo fa ase na de me demu ne de atumi ni a wo fa fa de asase bo aye bonante no wo ton se be bia dar krampo ye o de be ye filling station ye sika ye ma ni sika bum na ye nkai odo de eye me ni sika chi empo wo fa ase ana se obi a wono wo ye obusuani prekope ena asem ne kura ne panyimfo di nkan atena so a wonu maka asem no wagye atom se eyampa se asase no ebi kura pa maame ne kwa nemo sika na ebe hye mu nti no maame na nani na so se bia bedu da bia ma waye ni sei enka menya sure se ka oba befa onyam se papa na wodi nka kofa na bonten so meye dance ni ana se wo mebua no mani ntu nsangu so kura no enko fa na nke no na ye wodi na ni to di busuani so no wo fa wo ne wo fo bi oben ne pa mo hwe de waye no enti wase ni ye futu ama yen yesusu nji ni pani Judas yesu ji ni di ya eko wi eche no yi ni man sa what they are no fear just jai or the just a case and a ye Christo my so no one na chese to nse didie disciples sitting your music nyina no ono na na kipi Sompa 93.1 amafo di de wodem nso kokko me yehu ansem me yenkan yasem okwa no akokisi no eti ye ka kire obi asa yesremo ye fa nya afutuo enema ngi dipendi fa wadwene yusu wadwene
Nyankopɔn ma obi adwena wo de dwene se besi first back rampo na besia boni ho ene die ye de ye futuo bibi kire wo so a kwa ubenya baabi abo besia now dia wo besia krampo na inside sa wo de owure be shi obi mu na de wani ato obi so ama kire da kwa wiewie wo say die wo de wo besia krampo wo hia de no kobo na fa ya sa de nya sa da che no de ato maami we say no ebi betimi ato obi a na wo fa no so yesre no so nimu a ofo baby eda no ofo baby ehye no ofo anhye wo nye se be frato asase na wo twe ho manso no sabi o mukula yi o mu dia kula na papa na wo twa ye de man no wa firi mu wo ya dan ya wo bewu agya ho na ebi susu adam asase no so nti no na ebi kura mpa wo nkwa na wo se wudi no yakopon de acha wo a wo bedi na asase so no na wa ani o twe manso a ese de bia wo sika bia wo de be je free ma me nsem na yakopon so de odi kwase asema no se Nyankopon ka se wo kwa mamami a ni kurukura mpo asefrim na sofon na na futuo ya wode ba ye o se Nyankopon na ni ko akunafo ene mobrofo nwisia ho enti yesra papa do ba bi owo bia no won fa ba bia wo se wode hye no won fa hye wo na niema anje nsem enfranto ketechom pa chome dase misme da wase amesamo ye ma quotation bi na ye mesku 2 Jeremiah 48 verse 10 no ye no men ka de ye awurade adwuma biara na we so no men ka de we de no ho to nipa so but no men no an ye pe no men no na ye pe nti awusuafo mama ye nkuye ne ye saka quotation de be mamo na sofo bremu na fe ye unsi gina ye yo ma ba mi na mandate Selakuba so chiao ene mikoto ade na mi fa ho one hwan ya Selakuba yo Selakuba buti na Selakuba ono wo ha ye wadawroma na ne boutique ho de se ni pa bia wo de nyane a okọ ade ho Selakuba boutique na ye kan o ze kanti ye hwe ano odene ka wo kra na ka eja utuma mi a ka wo se ne betwi la kakra memba me boss an kofi are papa sa de ayo na wo ni nyo wo ye yo nana me da sibio mitie me mame ekasa yemu efa ebra okosomye ewo ebusua bim na ohwe sompa osomye ene asase ade ma no emuye mewiram kakra efa awalefo binumu a awalefo binumu mutimi tenase kwale a sabi mpraduasa entokwa ene abufuo etimi trede te se petrol ana gas ya yehwe agufom etere pa because oba bi wona so kokwale a ne kurukura ntimi nta na chi because o ka asem a tena ha mentra da menna entokoi enkabi on fi kura yede koto busuanim yede koto nananim yede koto ochamianim asem yebe ka bia enya dio obefi ekobasa ekuru erejetew ewona komam ebusua kura so yempe wasem atie empokwa ya ponim ahwe because mansun edawo so enuntina enkubafo ne bi won mo sori a na omunni eyirenom omakumade asia because ekuma bi won mo a ono no sabio na ne kura brew ana ne tie oka ne wanka wontimi mfa ma entokwa bi ama but me ka sei yenwa manim bia ekuntwa opre na kekekekeke opre kekekeke ura ba ya wo so miura medofo wodi e wo be wale tinase mi nkumafo mi nwia manum omunye enti tinase wo ontie enu bi na didi ya kopim se ebedum labi na kese wasam kwa no ya gituma na nyentum ni etosu bio eyese ya twa asase ya di amama me one we nye sika ankwankotua etrinsa ana wakobo wo famane sankita hundie ni mini wo onyankopon ko ne nim na enso katacho be me na kana so se yedi aso tie ne yedi ani fam se yedi ani fam dia kasa be na ka kire wo fa no ema wo fa ne kotua 1.6 wo that am
Sa 1.6 with that time no. Say na usika he. Because obi kwa control Trinsadia aka yebosia bo wofa me pebosia. Na o kase o medie ni mu na yenkonko Trinsadia 1.6 with that time no. Ene ye calculate ba na enye sika ketu. Enye sika ketu ana wakwa kotua Trinsa no. Ana nyame adom wanya asase. Sisi ye wo fase eden onesi ye. Maame susi onesi ye. But the tumi akodi no pa no eye ofai. Na Sompa say ya maame otie nani nyamre obi nani emle no enye bi ni ye maame. Ene se ka ye maame atimasi 4 bedroom o that time. Na se wo fa no atimi eprim na koma babaji a anka menyi ne se ka ye maame ade be ma no. Eho no e wo se ye hwe na ye maame na koma bafom. Na maame yi abrabo ho se wotu ana mo bi na se wantu ni ya ena mpedifo ne kan se de ultra sano nim se de church ya enkomodie ena hyehyeye enye pepepo hyehyeye nko ne enkomodie nko ekwan be fa so be ka wasem ena kwan be fa so be hyehyɛ onima eye different won hyehyeye no kwan be su da be mane nya mutokro wo fa no nya mutokro ebe wura ye ne wonya asase ne dare kro tumi se wo kasa da no 4 bedrooms ni nyina kra ye ne dia na umom wo besre no se o pe ba bia dana o be so kobo dan so so da bi fesika ne breme na me nkonkobo so kikiri wo sa fa ho akwakobo so according to wo fa nanu asem wo fa cha akwakobo so eto kobo so be hu ye no so okay so akwakobo so dia ene etrem de ko bedroom le bi no betu ana didi mu ana say wo primprim wo adu akwakose back enti ye besre se obi kwa wale ana obi sum kane no obi timi sum obi yakwa ana se timi kofo bi akurase ye timi kokofa ne ba otimi sum na bu se efie na kasa kwa papa ntimi no onima ne ma nsum no ana woni yire ana ne yira nsum no otimi janja pade ne manipa osum no ho timi pepes nyina ama no na enhyehyeye a woni wo fa ye no maami me mom de up to now matrasi ya medwene ho a menti ase because hyehyeye no emu nhyeda no mame se wo na wusi fie no wo fa so ne siye wo na asase de chewo wo fa so akokotua 1.6 which ya de achew yenko tutu nsa ezu nsa de na ka 1.6 wo that time de mame modu e na ka 1.6 sanye skaketoa aka modu enti wo tutu nsa ana wo fa be de animu ana wakwakotua na afede wo fa asa be gidan ya wo ba besia oba brefo ntobrefu ade se de oni ese de otima bombo de se 4 bedrooms owie ya wo fase na bi efeni na media no na wadawruma akini ma dwe kakra na minim se oh nana menkase nani eden oh nana se hu obi se nyese nani eden se open to ko da bi enye obi a wotimi bombo din eye adwuma si 4 bedrooms na ne emle sana tie ana me kire na ne ade me nkasa bia eye ntokwasem dabi na ne ade wo ne ma bi ho se ye de asase kura ma no wa nya nto ho watime si 4 bedrooms okwo oba so for wadwen ye o say eti mi ma dwe me se ka ye besere producer na ka ye ntwe papa ne mra na ka papa ne so meka ne se because kansa na o kan radio so ye yentwe okay. Anu tell me also bremo esa wo information for bi o ha. Opa so the bread ya. Sompa 93.1. Yan ko hwe se ajaton de no. Yan sabeka na yan fantu jansan ya to aso. It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, listen, bro. Charlie. So okay, the taste, no, they like. The taste, Sompa 93.1. the taste they like. Charlie,
Test the deep. Charlie, you talk all. Test me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag #TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Asemi abusuafo niema bi hwehwe aso kakra. Mami say ne wo fa no betria 1.2 na yese omfa medase. Emom sabre no na plot no so ye to no 2 million. E wo ho ma menye sa. Na ayakọ yesa nchichi da so no yakọ sna de so a. 1.2 no eben 2 million no dodo. Na wo fa say otu nsa no anase wotu aka 1.6. And they are very, very complicated, but more easy to usuka. Of America, say, mine Casano, Sata Moneme Casano, voice na near Bonana, a moon shedder and a hunting, one shendia hunting ye, and ye tieni. Mine person say, assassin Casamuno. One no koto tuaka, and yes, be a mammy. I can say assassin, who has a CB or Honor, the channel. Ah, yeah, the action to me to Samano. There be cousins of us, CB or Hana, a ye, and Tin Cabrabeton, yes, sir. Yes. And Timami, Nicola Busia for an uncle Channel Pro to be as the Obon Kurun. And to own, a dear Bebuama, Asem Empe Nipa, Papa Wafasana or Casayeno, Asareno, or Tresse, a do babino, and Camano cry Fanwa Babe and Crata Momocachan say, call your new a mammy way. And you do know what the assassin ye day, yet the assassin man. So, it's a some way and say, Mandate, mammy, no, a drew say, assassin bedin in San Jessica, and Cotriacano. Some imperials and penny for say, it's anything can just want to for maiding, and me fanco, and no cobo no fanaman ye. And you know, find a boy is Casemunu Nemo, and drew baby a Casana or one now or one say or twan, I say, or 2 sons. Or the 2 sons, and yes, or talk. What did they say was assassin in India? And a man says, oh, say, an assassin, baby assassin, Ababi Dieno, and Nibraba. Offer. A bet my papa, can I just about your portrait? Nemo, my property, say, into Swa at the ya, Okoye, Oko 2 sons, or Hamas 1 quafa. Swan Yamichono. Enti, Tamwa, Oko 2 sons, son, on any branch at him. To say, assassin about Cromwa, a day basis were we no, a honor and Nibraba, better than Sini Trodone, Papa Wafasa Sareno. Was he a nim, Mammy no fano, Nemo Mammy near the name, one on no fano, Nanny, Adentina, Asari, say, almost seem Kunyase, Unchaka Kramaman. A do Satan of a Uti, Satan Nibraba, enti, try no pam no, and then young coach no bia. Na maybe be say na yen kwache mu anase won kwate fie bi mana and yes almost say on kwate 20 by 80 bi mana na de aka na enye 100 by 80 no no papa no fa yes ebia we say no on kwate kakra bi say 20 by 100 mano e wo so and then keduru yer kra na mpanifo de akwaye no ma me nim se na wutu nsama no wo so nim se wo 20 enwatem mienu be man so call ya and kokoton ya omo season say without mami omo nya paper man say mami ano ho da adi dance say mami no mo bodin e dey asase ma e dey say wo hwe ma asase na omo yenu dia na when na your ba ni nti na wo run ka na beti no prano say okosre no go fa say o metu nsama no a ebia papa ni ti mu ayede kura ne say o ka chen say ku ya sikam no metu nsano na ena ye nyame amedia enti hunu ma no na mo pebo san ma mfa nkoto de da uti mu ayede kura ho na nke se kopem na mom enya se bi afa de ensan bi 2 year kura me claim ownership 4 bedrooms was aje kata chawo so kan se bi se unu obi nya se ma ka fa de fa wi ase good mu ye den mu ye den na ogu ne nsem a na de afa Kristo oh wo kan sa asem oyo a friend place na papa bi ko na fu na ma bi atwa no board
ohunu no an oda fom say jamesrew me kunu no ne re me yemiensa ye nyina na etifie asebu ekotitese furufuri abontia ma wale begu me nkwa da me de fa hene me kura no be di mani ti ma me da fom aja fa cheme no se so a no boafo bi wo ho nko mfre wo nkra mo media dance ana wo se bode na ode so ano ma me no ba na papa so wonam wuram ana wo hwehwe ne fidia enti eba kotia wo kakra no ana obepie kwa mu no ne ma me ne esiaye no se ajamenya no fie o fide ma me ba na ni mu a toilet ne hwa ma me ada ne body atobo papa no ba wuram ho no obefa no ana wadwane a se watoto wuram asa be pie na ha de agya wanya durufie ma me keke mu ana me ka se unipa bia ya de afare fe wiase wo de ne fa Kristo no de wo fa wiase obeyi e mo de ne fa wiase na wo de fa Kristo wa na dance abem so ma me asem ni nyina ne se papa din ekodi krata no so ma me di na nko krata no so bi asem nyina ne ho asem nyina ne ho yanko fa krata no mra krata no ho adi ne wo so so kra wo Mr. P ni di na wo so eno ti na katacho na make a cho se o ma se jade ba ne no se abufuo no hwe asem ye dawe maami ana meka ne pe bi ntimase de be se abufuo de edu me bi ho no hwe ye woni pe bi ene te obi ane kwan ofa so kana asem o obi betima gya asem amanaka obi nya amanenka maami na dwen na wode ma ne wofa no na nya dwenbone kwa so da bi o ba obi so betima dwenbone wi so ma wa wonte yete nyina bi atoto ye pen obi wo wa sebe adwen a wodwen ma na adwen papa but onu so nya wa ne wo miam sana de na kwakwa yo eti mami be si efie makwa nan oh unti ango bi akogye ne sa na me chese so obi so atwasase obi tie obi atwasase a wo hene no so sebe onim se aso masidia na so wagya manipa foforo o hene nkon we ne wo fa oh de me ke enfato na me so mema enfato so na mema ene de wi nipa na ma no zia bofuo ye wo kano ma pon nan osofo me no ya adwe untie masa bosom ya ko ba ko so sofo me no ya adwe me no ya adwe na me so me kire se obi susu edan enim se ade o media pa enso wo se mafa eno so e nti fu metima je from sem aja se na wo ke me kire se edi ensu nti na papa no wo mo kokodi asam no na sa so na toye aye ne dia na enso mo ka se se maami wonko na de wonko twema ene ka sa de tedi a o mu ni na ni na yiye papa no ka sa ko ni na ni ni yiye mo ko di na de man ne dia wona di sika koto asem we e de ba fo so mama omo asofo papa ne yemeni sofo asem we no ho ofa asem we no se e ba ya che na ade ba ko pe na master dia hu se first for no na ni branch de ni ho no adwe ma mi di ate no fa nya sa na aba ena betu aba se no fa ko yes na nya na adwene ne wo fa so wo ma wo usue wo ti ase wo usue ma me ka se me kiro tama o mo je ye je portrait farm asase ye je portrait farm asase e wo ba bi no na obi ampe ene o ba ye no ene wo hini bi wo ho asebe na asase tama ye je portrait na obi ampe ho e no ko je asase aso nei ene ya bakrom ene ye o hini bi ti ka se me ja abada for still owusu me charge o say saye further investigations be man kwa wabo papa bi ni so on de won so te wo ye pa ye nko papa no kwa obeba wadawro ma me so me sure bo say metwe papa ye be na there are some questions ene hu no ya ba kete cho we say no me kaka kra dia so wadawro ba ene krata recordings ne ade no ye ma ye ni nkoso me hu ma mi krata bi bra wo ka se wo ko omukọ hia ye no wo ka se papa no asase ne dan na ono no de ni sika si ye si so no omu bu nkonta ama na nka papa na tua ne ka krata no say this is we say an estimate here me here on building on your plot think is asase ne waria and ye wow krata no already me dia kwa akodi so say ne dia eti omukọ tena ase na dia na si ya omusama ne kwa yes a krata we say maame na si dan esi papa no e plot so
Madaroma katacho mesro. Ane just say ebisa no. Because no ebi nso afa mo mu do mu enim de kakra mo ma de sua kakra so ku no makọ kakra no wo mu de ibu nkofo bi fa so. Mama ada na we yes akrata we sorry bra. Sompa 93.1. Say one fa onu ani sika na wo de esi dan si ni wo fa na sa. Estimate no enie. Fa akrata no mama. Estimate ni anyway say kire say wo e ka wo boy ye wa bla wo si dan e de esi ni wo fa na plot so. Okay. Biti sakwa. Pacha. Ena wo fa pia oboase adanse. Yes sir. Dear brother. One the trust akrata yi. Me say me ba no na wo say na me do fa na say e ka mabo asase ne so no. Obama mi mie obama mbi na mi e ka mabo no. Ontua ma me. Ena kura no ko boy enti am so. The following are the estimates of the expenses I made on my building plot. On my building on your plot of land. Let's just say papa no plot no and mami higher expenses. The cost of digging the foundation of 4 rooms and building up to lintel 1.5 and the cost of roofing of 2 rooms. I understand what about me no. Let's just say mami ne bo mi no so we see 9 and what bo mi no so. I don't know we develop a plot. Tell me what na papa no way. Pacho. And then now say me kase mo no boas into ono ne ba. O say why you do according to mama asem o kan ye yo. Say why you do you don't ho na ye. Papa no ekremu asase no. E no ye say sa na cheja me so e ka say e na mabo no so nti fam sika mam ne ko asase. Say na wo ya te ase asase. E na wo te asase ne ye ne dia. E fa bi na ne mama ya o te wate asase say ne asase ne ye ne wo fa dia. Oh, say on say dey mama say. O bi ne dey wo klata no so. Oh, papa no. Me de kaka me meti makane say. Mami na dwen pa ekuta no we. Adwen na me di kaka asem na nti asem na wo ka na me ka. Se edru me bia fa nipa ne fa wiase asa na ada fa Kristo. Sa na mami na dwen akoye. Ofa ne se sebe de twotwo mutwo te se de na wo ka no. But enne no sa twotwo mutwo no sa kasa mum yin firi wo. Enye twotwo mutwo bi. E wo kwan bi so. Nemo de na wo ka ma dwen ye me ne wo ya adwen ne se enne bibia ye pepa. Yeah. We kokọ tokura na paper na ebehwe na emu menna no yanka hu se si etimi ko office bi ekoyi paper no easy first na nte sa first pa wo bako ba bi se okoyi paper edan ho paper enye easy sa ba na de etimi mama yemfa college be mensan bi yesam quotation no a from 4810 no afi na quotation no yensaka Jeremiah 17 verse 5 wase sawurade sie nie wadome oni ku a wode ne ho to nipa so na wode ne ho nam ye ne basa na nakoma atwe afiri awurade ho ano menka ne wode ne ho to nipa so no ano na aba no omo wona akoyi bae why are there ya bo abaso medase okay katacha yanko enim mama yanko ahmano so na yanhwe because asem na very very complicated. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, boss. Wani. But you made in the wisdom make us a free man so that I know. Man so that I know wisdom. Wisdom as a bubu yana say. Some no say much upon a record and our can hear. Edin can no say on mum they see done for no. That also be no. Or some producers name is a question deal my can say my minimum was 3 bedrooms. Oh, what I know some number of Bacoso. Sompa recording Munchini is a Munchini, yeah, some no kind of Yuma. Professor Kaze, as an insem now, can I am Unity? Yeah, him. Okay, wisdom. That is which year, as I say, yeah, but who owns the land? Assassin, yeah, which planning was a same man there because when you make as a man, see, always 4 rooms, as assassin, so make your own Samsung Gazette. My minimum was 3 rooms was at the double bar. So I'm a producer, as I was your hand and crack. Medawase, young quay. Oh, Fraba, so hello. I got a year, yeah. Right, John, we go for June.
Aha, asem no hu ne sai. Me hu se maame ne dia. And kwase we ni. Hu se no na me kasa ene no me nka ma asem nkire nipa. O fa se na ni busu ni no fa. Ekwa bi o kire ne se gu na chi no, e kire se maame ne de hu nyam nyina ma no. Nenso o de sa hya boase. Maame no ogu ne kwase ya. Ndi mo no mu le pa maame ne ni kefa bi o mu di on kama no. Na da wase pa. O fraba ahoma we so na mama ye hwe hello. Ba cha pombo ko de. Boko master. Asam na ba so no. Nyere mani je pa na seri asam ni si ko no. Maame na o ti studio ho no. One first question I'm busy bisa maame ni say. Emba sa opportunity ne buy na o kwa ka chere ni uncle no. The family mu ho no. Wa mo bia mani obia anyawe anaso obia anti. First question apart from on an uncle and second question a bro mo kwa documents no. Every document bia no I believe say adaptive full witness will into witness now mo be witness in obia ni ho what yat na ena final thing am pesa mechanic say so would you asase to ho in Ashanti region Ashanti memu ha after 2 years when she was so or he need to make at the map would be for and you know say ni uncle ni dia asase no krana na sama meno akwa could develop the video and your uncle ni dia bi enti Yes, ni kwa be fa so I be solve. My questions na mbisa mama ni me pese on answer man. Yo, what you be answer man. Yo, offer from radio chat na okay. Hello. Ma de say. Yeah. Yes, you me what do news one. Hey. Ma fi anas wa ma ji wa yi no. Nyam wa tra. Asa ba 300. Eh, Daddy. Right here. Yeah, mama. Mama no ye ti e wo samo bua no ke se onu ada ye ya ni din amanka tenu. Enti ne ti e wo se e frɛ papa le ba le ni ko fitie mu. Ye ko se na mama ne de na wa se no. O de mama no. Je se mama we woman da bi so on sensi a on tumi nsi. 1.2 kura 1 tumi antia. No, engineer Stramwa, one and answer more. Ya, there was we not over to me. I said, India. But I was Mamma, so was the day I wasn't saying. Was 70 days, my dibim. And the another say, what's that was any member? I said, you, but I say, bye. Yo, hello. Yeah. Yeah, matter dear. I am your papa. I mean, mamma, no, the Miss Medin who you are against it. I'm not, Saquin and the Bible. It's no, the Babia, any see or Baya dance you. You call me so, I said, oh, you are a dear phone for. And the sat down to only you couldn't look around a year. I have many don't bet my witness. Now, if a parliament I said, and I'm no this after any kind. This is a question. What's when I'm in I'm thinking of toy, and I'm tree I can listen or him. And that you were saying, me and I'm see that is what you were so mamma, and that's the best me. Papa, no fast not very soon. You said, no, or more come. I can see the background. And it's when it's an amount of children. Your match right here. Why you didn't also get forget. I know what you didn't as a body, and it is name. And so. Ya be do de Mr. Madam, what can you mama? Ah, yeah, na de nya to okra. Producer assure and say or the papa beba. Papa be dra. De NTC bia ye bibi sana. Madam Asepa. Ya rohosem pa. Sisi mama no baby we do no timi si debut. Ah. Yeah. Asem is almost 30 years ago. Argentina ne mani susa. Okay. The waba so betna se bema ye mo akwaba. Yeah, ja, fanyini. At say. Nyame adom me hoye. Yo, what they say? Pacho FM Kofi Usu fi ne. Kofi mo anon ko Michael. Pacho mi fi manso agrusum. Agrusum. Kama.
Kofi dia na hawo. Mpacho de ham kakra mpese mede to mpanifu anim ne se mete kwada sunsuo akwada sunsuo mene me maame ani me nua ma no ne teo na edi nka na ne wo asuo bo a na chese me nana ne beto proton wo kwada sunsuo ti obeto proton na chese me nana no ode maame no na me nana na afrim ti se na ba bedi me maame ne nsem ti sabre no na eho ye kwaye ti esole a ho na ye ba ho afu ti me nua mo mpanifo no de ye na chese omo otema ana me sister ba akososo no soso wo Sompa 93.1 one ye bedodo a ba ho afu mu a na chese ombe yi kwa no tum no me yesa asase no ani aba ho amanfo pese omoje ti esi etimi bomoden na ye pie ba ko bi wo asase ne so nti wona me nua panyin soso o America ene ye pe no number na ye free me nua na ye tutu na nim se dia bani ana me nua na se wate ti me nua na diska kakra bae to diska bae no na chese ye dia ahoden na me ma me nua bi e fra na antisisi chese o ye adwon online ne ye kwa asase no so kutu foundation ye bibia me ne me ma no 3.1 na chese ni mesi fo na ye dia ahoden ye dan PMU ti ye PMU wie no e de pono toto ano na sabre na sa manfo kokko toilet wo ho ne ade na me ma me nua ne ye se ye mfiri ho no na ye mfiri suo bo ne metena efie ho se de amanfo nko toilet wo ho awo so wo ho nye tufiri asuo bo ne ye betena ho ti ye betena ho ne adododo ho na sese de nyame adawro ma ho ayeyi ti ho ne efiri me nua na sese no eda no aye PMU ya ye ba akwa kan amana ye miensa na ho no soso enye nti asase na manfo play proton no soso ne fa 3.1 nti manso abebe ba so nto mo moden ana omla na o maye dan yi e maye na so wate nti oba ye na obehwe yi to obehwe na o se ne okọ na chire obemu obi aba ti wo mu ana okọ na mu obi ba ye na obeye dan no e maame edan wo mu enson na ho ti mini me maame no ani me sister ani yetim ti me sister panyin yetim ti me sister ba kono de on de no ni kunu te so ame ese wo ma ho ti wo mo se ne he ya pa cho an ti wo mo na me sister ni kunu wuye ti me sister ni kunu wuye no na chese ye koye ye bibia ti ye koye ye wie ba ye no no se ni nkuma afo no o mo ha no be ma ni wuye no ma be sesa ne dem ni eme the same lie ane yese ene etesade a free efie ho ne bla me metena ha na yese ya ye dan bi kura ka ho dan bi deda ho no obeka ye ho no obetena ho to obetena ho no no so tonton chele ni ade wo roman he ho ti na me so me kotrek me ye mpaboa na me de kotrek nkakra ti wo de ne baba mo fa ase Sompa 93.1 na ye di mpaboa na ye hwa akole nkakra de ni ku skru a ti nyame adaroma na abrantie bi so wo ye man temo ho na ohu me sister no so open no be ware yes you wo sister no ye ni kuna wuo no yo ne yese ne nyame ne da nase no ware no to ware no an ye yese kromu no kro kotonton chele no kra na ya na kemefo pamono ne ade nti utimi ye bodwa bi wo ha mana ebeboa no no se ne ye nyina ye moa ene two foundation ne ye store dan mienu oton provisions wo ba akum ana ba akọ susu mu da ho o de ba akọ ama han na chese o de hwe mo fa ase ya jamsum ko abijan ba me so kakra menya no na me so me de bo Sompa 93.1 nti nansan na jamso menya oba bi kan me ho se me ware no na chese e ba asa no na me yese ene me kọ me wo fa fie na wo asuo bo ano me firi fie na me kọ tena asuo bo ti me sa kọ asuo bo ano na me maame ne me nua ma no nkwa ne te ho timiti asuo bo na me hu oba na me se ene me ware no tim ka se me ware na me na hyehye ho no a na ne papa fira kontum bae nti ode ne bae no na ode me kɔkyere ne papa no na ne papa no se ampa bana ka ho asem a kyerɛ me na se onye nipa bɔne ni dia me wo fie bi so wo ebu akwa nti no na mo nkɔtena ho na se bia mo dododo ho ye ho kama mame a ebi ebeboa na obi oba bi kura nete ho efie no so yenye hwe ho boys quarters na msemate na mi tufri edan na mi timu asuo bo na mkotena fie ho timi kotena fie ho me ye ho adwuma kakra papa no so discover na chese me so maboa no na metwa blog me ne me na fofo na ye twa blog ma family na me to fence o bibia wie tim to fence o bibia wie no na me sisters no mo so mote kwada sunsuo mu ho
ti da bi me da hɔ anadwo na me sister panyin ɔfrɛ me na ɔse me mmɔmmɔden amra na msɛ na adan ade asa na ɔma adeɛ nkye na ɔso sister Alice na de pentoa awɔ unua ma ne nsa ho na msɛ pentoa deɛ dɛn na ɔde wɔ ne nsa ho na ɔse wɔ mo kontɔkwa anadwo ama ade akye nti sisi bɔmmɔden ane bla yɛde ne kɔ kwada so SD sister Alice ne hwan na amanso me sister no baako yɛfrɛ na ama na baako de Alice no wɔ tema nti no aba abɛka yɛ ho ɛwɔ fie hɔ na me di free hɔ no nti ɛyɛ na kunafo no deɛ wɔn ka ntɔkwa no ho deɛ no yɛ kunafo no deɛ nyɛ ɔno ka ntɔkwa no ne kunafo no nka ntɔkwa ɔn me no aka okay nti ɔno kunafo no na ɛfrɛ me okay nti ɛyɛ na me duru me ka ɛne tete yɛ na me nam bom kwan mu saa ɛwɔ new site hɔ na me nya ka nkɔ hɔ na me nam na BP ta no so na me fa ka na me de bae nti bae no na kyɛ sɛ de asɛm na kɔ ya me abɛkyem sister panyin kɔ Sufulai police station nti ɛkɔɛ no na me ne me maame kɔ hɔ nti ɛkɔɛ na maame ablewa nti ɔkɔsu kyerɛ polisifoɔ no saa na ɔmo yɛ sɛ daabi ɔmo de asɛm no bɛkɔ court ɛna me maame se ɔmo srɛ no yɛnyi asɛm no mmerɛ fi ne mɛka no fie no onua no no ɛde ne kɔ court a ɛnyɛ fɛ ɛne yɛyi asɛm no ne yɛde baa fie nti ɛbaa fie ne yɛbɛka asɛm no ɛna ɔmo se yɛate aseɛ nti ɔmo ka se yɛate aseɛ no a na afei deɛ anuafo yi ɔmo tetete hɔ yɛn nyinaa yɛ tetete hɔ nti yɛn nyinaa yɛ tetete hɔ no ɛna me sister yi wɔyɛ sɛ daabi ɔne no akontɔkwa no deɛ ɔntumi ntena fie hɔ ɔtu firi fie hɔ nom ɔkɔtena ne n'afofoɔ nkyɛn ɛna me sister kumaa no deɛ ɔtu fie hɔ nti ankyɛ bɛɛ 6 months yaleɛ bɔɔ no ɔyale yɛde ne kɔ bɛyɛ afe ɛna me sister yi ɔyale yɛ na tim no wuyɛ yɛde pentoa wɔ no nti na akɔka me sister no a ne kunu ewugya no no ne deɛ wɔwɔ obi pentoa no wɔn pentoa no wɔn nkɔ ne wɔ fie hɔ ɔkura yi ho tie yɛ na me maame ka kyerɛ me sɛ daabi woyɛ bɛrima watu akɔtena ɔbaa so ɛwɔ ne fie nti bla fie ne bla bɛtena ha na wote ha nka wo nua bɛɛ yi nka sister panyin ko ongu ko ntimi mfa pentoa ne ngɔ no ɛte sɛ deɛ a bɛrima deɛ ɔyɛ bɛrima nka bɛpata ntɔkwa no kanya deɛ obɛwuo nti saa bla wakyi ne bla bɛtena fie ha na yɛsɛ no obi ante afie so so na wo sate ya o yɛ fie mu adwuma bibia nam sɛ maame mate nti mekɔɛ na mekɔka kyerɛ ɔbaa no na mefrɛ m ase no ɛwɔ aburokyiri na meka kyerɛ n sɛ sei na asie na ɔse wate nti no ansa na mɛkɔ no deɛ ɛneɛ mempɛ obi ma no mɛhwɛ fie hɔ ansa na mekɔpɛ aberanti bi ɔne ne yere ɛna ɔmo bɛtena fie hɔ ɛna metu firi na ade yere kɔɔyɛ ɛna mede me yere ba kwada so nsuo mu bio nyamde ne bɛtena hɔ nti mede ɔbɛyɛ abɛtena hɔ a me ne ɔmu nyinaa te asomdwe mu kama na mesi metu kwan mekɔ akɔdi paa kakra wɔ abɛgyan aba na mede kɔɔyɛ nti mede kɔɔyɛ no makɔ akɔhyɛ mu akyɛ na lockdown yi baeɛ na me yere frɛ me sɛ me nua maa no ne wɔmde ntɔkwa ɛnam sɛ o adɛn na wɔmde ntɔkwasɛm ɔmunya abotrɛ na sɛsɛ no mimi ni hɔ mo nso so aka mɔkumaa na mo ne mɔkumaa na ɛte a bibi ni anka momfomɔ ne ntom nua bɛɛma na nka mɛmɛ ba a ɛnka no maba bɛka sɛdeɛ asɛm no si teɛ na ɔse an ɔmo ne ne de ntɔkwa nam sɛ ɔnka na no ntom obiaa ka biribiaa ma ɔntie ɔntena asomdwem kɔpem sɛ mɛba na ɛsɛ lockdown no so no atɔ me nti mentimi mfa werɛ mu mfa mma sɛsi atoto hɔ de na mede ti kurom hɔ nti mete hɔ no a na ɔsɛ me nua panyi no so firi akwantuo mu baeɛ nti ɔbaeɛ no na ɔbɛtoo sɛ ɔnso yɛ baa ɔno na ɛsii fie no me nua panyi no ɔsii fie no na ɔno ɔbaeɛ ɔfiri akwantuo mu baeɛ nti ɔno ɔbaeɛ no na ɔbɛtoo wɔ m na ɔseɛ neɛ ɔbɛdi me maame birthday na saa blɛ no ɔse wanya 91 years ti odi ni birthday no aduane a ɔkyɛ meat pie no na ɔde kɔma mmɛma no nti ɔkɔɛ no na nkɔla no so mu ni aduane no na me bla no ɛnte aseɛ ɛna ɔsaagye aduane no na ɔde kɔma me wife no nti ɔde aduane kɔma me wife no ɔsɛ me yere na ade na me de aduane ma nkɔla yi a ɔma nie na ɔsɛ an me anam aka kyerɛ mo sɛ mu ni obi aduane na ɔsɛ esan sɛ ɔne me nua ma no wantwi abɔ mo ntam no nti no ɔmo nu ɔmo aduane a ɔmo ma nkwalaa no nti ɔno nso so nua n'aduane a na ɔno nso so adi nti ɔsɛ mu obi afrɛ n'aduane a mo ɔmo nkɔ ɛna ɔmo de te hɔ
nti yɛ saa na me bra no so odi birthday ni wie no na kyɛ sɛ ɔde kɔɔyɛ nti ɔkɔtena akwantuo mu no na mekɔ so na medam hɔ no ne hu no ɛdeɛ no baabi ɛsosɔ nti mimi hu nti meka kyerɛ ɔbaa ne sɛ mekɔba a na mekɔpɛ sika baa na mayi kyɛnsee no baako na mede kyɛnsee foforɔ ahyɛ hɔ nti sɛ me bra ne baayɛ no a ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔmka kyerɛ ne sɛ ɛdan no nsuo tɔ a ne dan no so pagya nti ɔmetu ɛdan no nyinaa so ɛna ɔso ate nti ɔkɔɔyɛ no ɛna kyɛ sɛ ɔbɛpa adan no so nti ɔpaa so no na kyɛ sɛ ɔmakeka ntɔkwasɛm ne nneɛma a ɔmoyɛ no ofie hɔ no nyinaa kyerɛ me nua no na ɔmɔpa adan no so nti me wife sɛ ɔmɔpa adan no so no ɔmɔ amɔ no amanneɛ fie no anim hɔ no ɛhɔ no ɔkye baayerɛ nti kapentani ne deɛ sɛ ofiri nkran na ɛbaayɛ wabɛwura fie hɔ ne ne nkwalaa nti ɔmu wura fie hɔ a na ɔmo starte yɛ mfimfini na ɔmo tutu nkyɛnsen dan no a so ɔmo tutu nkyɛnsen dan no na ceiling ne bugu ɛdan mu hɔ ɛbla yɛ atum nti wɔwɔ hɔ na ne ma free school bae nti ɔmo free school bae no na ɔsi ɔkɔ akɔbia pono ɔkɔduru hɔ nom a dan ne apa so yi na ɔsi na dan yi mo pa so a nka mo mɔ mamanneɛ sɛ dan no akuma yɛ pa so na mempɛ baabi a mede me nneɛma bi gu na sɛ mobɛtu obi koraa no a yɛntu no apɛdeapɛdeɛ so saa ka bi a mobɛma no bi a nansa bi anaa na wɔtwe mmiɛnsa bi ɛna ɔsɛ anyɛ hwee ɛna ɔde ɛsu nam kɔ ho a na ɔkɔ na ɔkɔbɔ papa bi amanneɛ na papa no sɛ anyɛ hwee sɛ te saa deɛ a sesa nneɛma ma obi nka ho na sesa nneɛma no fa gu taxi mu ne fa bla na ade ba a mewɔ valanda bi mu wɔ ha wode bɛgu hɔ a akyire mu wɔ dan bi wɔ hɔ nneɛma gu mu na ne papa da na wabu akwa amukɔtena hɔ na yɛde ama ha pacho na ne papa no ɔne papa no ɛne ne yere ɛne ne tim wakɔ wale ɔbaa foforɔ ama ɔbaa na bɛtenam ɛna hɔ na lɔko nti na ɔntimi nkɔ hɔ okay nti oyi nneɛma kɔtena hɔ nti oyi ne nneɛma kɔtena papa no nkyɛn papa no ɔhu ne mmɔbɔ no na ɔte ne nkyɛn nti wɔte ne papa no nkyɛn no ana kyerɛ sɛ wɔfrɛ me nti wɔfrɛ me sɛ deɛ ato no yini nam so sɛ te saa deɛ a ɔma anyɛ ne yie na ɛnyɛ hwee wode tena hɔ no mɛba nti ɛwɔ mu anam sɛ dabi yɛmmie bɔda yi nti ɛne mɛfa werɛ mu aba na mtoto werɛ mu fa werɛ mu a na mbɛpie dɔma na mede baeɛ nti mebɛduru yɛ yi nam sɛ dabi makɔ akɔkyea me maame akyea me nua no mu nyinaa na mefrɛ me nua panyin no nam sɛ bla ɛdan a wapa so yi deɛ ɛdan ne nsɛ sɛ nka wopa soɔ na baabi baako pɛ na ne nke ɛnwunu nti mekura meyɛ madwene sɛ kamba meba da yi kyɛnse na wapa so yi deɛ sɛ kakɛseɛ na wakɔfa aba sɛ sili yi nyinaa so na wasa abu agu mu na ɔse dabi ɔbaeɛ no nneɛma wobɛhu no fie hɔ no n'ani anye ɛfie hɔ nom na sɛdeɛ ɔyɛ me maame birthday koraa na ɔkɔma me ma aduane no mema no koraa ani aduane no nam sɛ bla ɛno deɛ ɛsɛ ɔnya abotrɛ na Ghana asetena no ɛnɛ deɛ akwala yɛ ntete ne saa ɛno ane sɛ ɔbɛka kyerɛ no sɛ obi ma wɔ aduane a menni ebia na obi di aduane na ɔde poison agum na ɔde akɔma akwala nti ɛsɛ obi akasa kyerɛ ne ba nti ɛno deɛ ɛma obu mfu na ɔsɛ dabi mebaeɛ no nsɛm a wonua ma maka afa oyere ho no m'ani anyɛ ho nti efi no kuro no fie hɔ nsi hɔ bio wo ankasa mpatwɔ an obi nam sɛ bla aduru saa asɛm a wokan deɛ nya abotrɛ na sɛ meyere koraa na ayɛ mfomso a meyere no wɔyɛ wo yere wo so na ayɛ panyini nti nka wobɛto yɛ no a wo nua ketewa ni akwantu mu a wabɛto yere ɛwɔ ketewa wɔ hɔ no ne maa no de asɛm no to w'anim no wofrɛ wɔ mu nyinaa na nka ade ɔma atena ase makumaa no nti mu nyai bibia ma ne nka sɛsɛ susu ni kunu ni ha sɛsɛ bibia ne sisia no a yɛne yɛ ho bɛkyerɛ yɛn ɛtɔ so bio no ɛyɛ me yere no nti mene ne bɛkasa ɛwɔ in chambers na ama asomdwee aba nti monyɛ bɔkɔɔ na mo ne ne ntena kɔpem sɛ mo nua bɛma bɛba na bla wo antimi ansiesie asɛm no ɛna wagya hɔ kɔ ana sɛsɛ me baayɛ so a deɛ wode ato m'anim no sɛsɛ so nsuo ɔtɔ meni baabi da ɛsɛ ɔbaa no obi mankyea baabi ɛna wakɔsu agu no so ɛna wasesa ne nneɛma kakra na ɔde akɔ akɔgu ɛhɔnom ɛsɛ me so baayɛ nkwalaa sa aka ho ɛna me so makɔfoa so bie nti fie wura no kakra bi a na wabusa yɛ sɛ na modaa no yɛbɔ so da bɛnda ɛne yɛbɛwie na ɔbaa no sɛn wɔ mu gu so ɔmo de nnua gu so na sɛsɛ yɛde nnua gu so a yɛde nkyɛnse ba bɛgu so yi na wo sɛ memma fie hɔ yi deɛ bla mesrɛ wo wadaworo ma me ne wɔ nya adwene wɔ asɛm a wɔka no ho nti nya abotrɛ me nnua yi si daabi efie hɔ no deɛ
mentumi na nsi fie hɔ me ne me yere ne me ma bia yɛmfiri fie hɔ yɛnkɔ nam se bla asɛm a woka deɛ mesrɛ wo me nua panyin no me ne wɔnya adwene wɔ saa adwene no a wode ba no ho nti ɛneɛ mɛma maame aso ate nam se mate ɛhɔ na meka telefone no na mekɔbɔɔ me maame amaneɛ me maame so so w'anim ɔwɔ 91 years nti mekɔɔɛ no na mekɔfrɛ no maame fa akonnwa bla na asɛm aba na ɔso wate na mesoo no mu ɔkura poma na mede no bɛtena bɔnten nam sɛ maame mebaeɛ a nyɛ bɔne mebaeɛ na asi aha mede asɛm ato brɛ anim sɛ sei na ɛwɔ fie bla so so sɛ ɛfie ha maminsi ha bio na asɛm a wɔka no anyɛ me dɛ wo so wo na awo yɛn ɛna wɔn nso yɛ me nua panyin no nti no mede asɛm no bɛto w'anim nti seesei no yɛyɛ ne dɛn ɛna ɔso o sam deɛ asɛm a wɔka deɛ me ne ne nya adwen na yɛ ne nua ketewa no na sɛ nkee sɛ ntɔkwa bi koraa ba fie ha no mu sɛ a ɛsɛ wohwɛ na wosiesie na sɛ woansiesie koraa na wokɔ a wo nua ketewa so so aba wɔnim asɛm a wɔbɛka ɛde akyerɛ ɔbaa yi na ɔmɔtumi atena asomdwuam ɛne sɛ firi no ɔkorɔkora wobɛtumi awɔ ne no sɛ firi no ɔkorɔ no ɛnam so na sɛsɛsɛ aba nti firi no ɔkorɔ no sɛ wonim na akɔko ntɔkwa biaa awura mema wo ntena fie ha bio ɛne ɛnyɛ saa deɛ a wobɛtu na wakɔtena papa fie mɛtumi aka saa kyerɛ no na gya so yi a sɛsɛ bla sɛ me ne nkwala yi sɛsɛ yɛmpɛ baabi fa a yɛmɛtena fie ha deɛ maame me ne ne nya adwene nti ka biribi kyerɛ no ɛna ɔsɛ wo nua no sɛsɛ no kyerɛ mmaa no frɛ no sɛsɛ mmaa yi so aba yi ɔmo so na ne wode ntɔkwa yi mmaa yi ɛbɛyɛ dɛn na ɔmo so afrɛ wo nua bɛrima ama me nyam sɛ ne mate me a mɛfrɛ no na masa ne no akasa nti wɔnam saa frɛ me brɛ yi na mede asɛm no tu n'anim sɛ bla asɛm no a wokaeɛ no deɛ mesrɛ wo wadaworoma me ne wo nya adwene nti no ɛdan no ɛwɔ hɔ no mesrɛ wo ɛdan no ɛwɔ mu bɛɛ nso nnipa yi so ɔmo yɛ bɛɛ mmiɛnsa nti mesrɛ wo ketewa no ɛwɔ hɔ no koraa no me ne ɔbaa no bɛtena mu na ɛduru berɛ bi a ɛmere pa ba a mmea mehu deɛ meyɛ mebla no sɛ daabi ɛnyɛ adeɛ a ɛfie hɔ deɛ ɔbɛma ma atena hɔ ɛnnɛ atena hɔ kyena nam sɛ daabi maame asɛm a wasa asi so bio ni o nti sesei no wadwen yɛ ɔsɛe ɛna ɔsɛ daabi meso mentumi nhwɛ ma meba ka akyire no wo so no nkɔnkɔda abɔntene asase no ebi na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ mema no mu nyinaa wo na ayɛ ka akyiri mema nkɔda abɔnten nti asase no bi na ɛwɔ hɔ no nti sɛ waba na wɔ sika kakra a pie baako bi kura yɛ ne oyere ne ɔma no montenam na ɔba sam ne ba na ɔba bɛyɛ bibi wɔ ha menim asɛm a mɛka akyerɛ no nam sɛ maa memate nti akyire nam saa frɛ no sɛ berɛ a maame se wama me kwan sɛ asase no metumi ɛyɛ pie baako bi wɔ ha na me ne nkwadaa no tena mu na mmerɛ pa ba a ɛbɛhunu deɛ mɛyɛ me bla no sɛ dabi wareport case na to police station wasa abɔ nkɔɔfoɔ bi amaneɛ sɛ menim na metwa blog bi agu hɔ nom a ɛtwa foundation a yɛmɛbubu dan no nto mu nam sɛ o bla asɛm a aka deɛ ɛntɔ aso mu nti ɛnyɛ adeɛ a mɛte aseɛ na mekɔtɔɔ anwea na mede bɛwura fie hɔ na mede ɛgu hɔ makɔfa mesini aba bɛgyina hɔ sɛ mesini kɔkɔfa blog machine na ɛbra na yɛntwa blog no na mekɔ na makɔ akɔfa sika aba mebrɛkyi yi a mekɔɔyɛ a na me nua baa yi ɛne mesini ɛde ntɔkwa de wobɛtwa blog no bɛrima sɛ wonim na sɛ blog machine no wosa anwea gu mu na wotwa blog no a mɛka ntam agu so wɔ ha mempɛ kasa biara firifie ha ne kɔ aberanteɛ nso wobɛtwa blog no na ɔno nso so yɛ me wɔfa ba ɛna ɔware no nti wɔno deɛ mfitiase a yɛyɛ dan no ho adwuma nyinaa no wɔka ho bi nti ɛna ɔsɛ sister mama na di asɛm na woka yi wone wonua kofi mu wɔ ntɔkwa anaa nya abotrɛ na wodeɛ wɔ ntɔkwa a na monsiesie wɔ se dabi wodeɛ firifie ha ne kɔ na aberanteɛ no sesa ne nneɛma ɛna tipa a ɔde sii kwa so nti mebaa na mene aberanteɛ no bɛhyiaeɛ na mbusane sɛ ɔfa na ada yi na ɔsɛ adeɛ wo nua mama wayɛ no merɛ aho papapapapa mama ɔnyɛ nkyɛn ɔyɛ me yere panyini na ɛdan yɛyɛ ho adwuma nyinaa menu nyinaa na ɛba ha bɛdodɔ prɔto so ni ade nyinaa wo mama na ante ha na wo ne wo kunu mote so a me prɔto na wonim so koraa kɔpem sɛ wo kunu ne kunu wu so ame no ai ɔno wɔyɛ sɛ ɔno yɛ saa no kɔpem sɛ wo kunu wuyɛ a wofiri so ame na abaeɛ na abɛtena na ne koraa no sɛ wo ne wakuma koraa nya ntɔkwa a nya abotrɛ na mu nsiesie
na nua be ma se wo ba bi twa blog no aye dan ba bi odin tiri beto a osu nua ompene nua be ma nkoda abontene anam se mate nam so ofa ene ye besene me enko no se da bi okwa ebekwa akodane abusuama nso tententen nti onko ondi ukofie na menimi nua ba ne nko kasa nam se mate nti ujame ho no okoye nam san ho nam se meba ti me ba ye nam ba fie ho nam be chia no nam se sister na dai no makofa mesini so maye adwuma no a Sompa 93.1 nsem de chire mesini no me sister isi an pakoni amanyina free fie ha ni fie ha no mo de enya de a wo ne wo yire ne wo ma mo besini fie ha ye ma mo kwan kura mo musi pie ba akokora no a wo de dan ni nyina akora beja wo yire ne wo ma nam so oh sister ade asem na wo ken na wo efie ha no kora no wo beto ma wa ha ahafo efie no na eda TV no so. I think ye boss will be. Aye. And to mo YouTube no, wonya nko wa no akọ YouTube Sompa TV. YouTube Sompa TV, Facebook no so Sompa 93.1 FM. And I think Sompa TV Ghana mokwa wa asemi adanse no ene da ho no nti no obi amra na omra mehwe. Yo. To aso. Nti ehɔ na ma honya ha kakra wa ka kyerɛ me nua bɛɛ nti me ka me nua bɛɛ se da bi ya ma wusi dan wa ha ɛdan no wo de beja wo yere no ma na oh da bi me no me nua no meti dam abusua fie kura de yesi kura na ye kyɛ ama obi anya bi na wo bɛɛ ma no eduru ba bi a wo afiri makɔbɔ bla na yie ba na wo ba fie a ukuta safoa hɔho ka ho a na wo ba bi opono na de wo hɔho ba be wura mabusua fie ni o me ma me kyɛ ye no me dan nie ena me nua nkwala mo na edededem na obebi opono na de ahọ waprapram na de ahọho agum enti nya se fie ha na me de me ma e ba betena enti no abusua fie de ye tenam amama na mahunu na me tenam aduru ble bi a me ana me sole me firi makom ba bi me ka me nua yi se da wonte ase me mfiri fie me nua ni me de ntokwa ye nam se da bi asem we ni etwetwema so me nte ase na mkɔbɔ mpanifo bi amane na msusu ho kyerɛ wo mo na mpanifo nsi da bi yɛnyɛ ne saa abusua fie de yɛnyi nipa mfiri mu saa na dan na wo nua na besi no wɔso wasi na wɔde ama maame a na wɔn ma nkomu a asase na de bi da hɔ ɛyɛ wo maame na na asase wo maame nso so no na awo mo nti wo de wo mu nti ɛsɛ wotimi yɛ pie baako bi na wo dam na duru bre bi na wonya wahɔhoɔ bi a asɛm ba fie a ɛhɔ na adɔm bɛkɔ akɔda sese maame mfiri na sɛ maame mfiri mu na sɛ hɔhoɔ firi akyirikyiri ɛba bɛsra wa ɛfa he no mbɛda nti yɛnyɛ ne saa nti nua na ɛsɛ ɔma kwan me san bae sɛ me sɛ bɛtoa blog no twa so me nua yi di me ntɔkwa ye afe deɛ ɔse ai meku no mimi nya na meku no na me sɛ dabi sister menka nje o sɛ meku na made a me yɛ ne sɛ sese no me sɛ mani abere blog na me betwa no sɛ metwa blog no na wa wunim na do nsa bɛka blog no deɛ mebɔ odua amoawu menka nje o sɛ metwetwe sika akum me se wa do nsa bɛka me blog ana foundation metu bia la no wo do nsa ka pɛ me de snap makoto snap abeto de metutu agu nsuom ama de bɛya ayewo because asase no eni wo bia e wo ye nyina na ye maame de a me sister say an asase no bla wa kwa change asase no dini no e de aye ni dini ana me se me de wa change asase no dini atosuo wo de ho ama na atosuo me maame no omui won wote ho no yekobusa no maame no ɔse asase na ene dia miame sumani tua sɛ asase na yene dia enti no enya dia ene mepene ene kyina enti dan no mesi mene ne don tokwa ye na menua se kwan bia aso so a me so bemma da prison bia na obɛya mama da prison me kasa ya na menua yi abehoru me obɛbɔ mi minim ɔbɔ mi munum na me pete no wayi fon no afle ne ba ɛyɛ me wo fa ase ɔfrɛ ne ba ya ne ba no so ba ya ono so afle police metia konwam nam se ne police fo no mala metwe police fo no metia konwam nam wo fa se abehodu me afi masum paw no me wo fa se ya bomani so nam se he kwame min wo fa ne me na wa bomani so no enti ho na metu eja na me yere chia de na metu ja tim tu ja na kamere kobo no nam se da bi enya hwe mo fa se no mate no mse offer jai nam se mate me jai na me jai na wife da so be chia de ho na wo chia de wo fie nanim nti wa nam si jai omse me nyai na me se me jai na me jai na me tena se me to na me nua be ya sa be hodu me
ekwan bia de obeya mama bu no bia na obeya mama bo no na me madam bla me hu me yire ne me ma anim anam se mate efie na mo pese me tumi no mo pese mo tumi na mo pam me free ha ade a me wife echiye no mate hu nsem nyina se mo pese mo pam ne free ho na mo kra mo sa bechi enema no na nyankopon de mo susu no ono so obeya amame timete ho nam se police fo ne mla timtena wacha na police fo ne ma nam tutine yese ne mi kokurum intime kwa nam ni police fo no bunsa ho me kwa na police fo no so bae the police fo no so bae no no busa musem to mbusa oba no me sister no se na wo be ma no odi no no se minua be ma osu nua be ma no se an e de na wo ne pre ho ntia wo nua no osu obedwudwa wo fia ha no ogina ho ntime nka no se an yiri nie o se ne yire na eche bayire no se an na police fo no ko gina bayire no se ye to bayire no mo to bayire ni bi to bayire ni bi no na my wife so epaja na ni a wo hwe sister no so sister no so windi no ba bia me mako school ho so no de na mako school nti sister no hwe na ni mu a no wankasa no sister wo na wukunu ne be ma no se an no kana no tu no yedi nti wana police panyini no flare police ni no se enipa no woyi omonya na no se da bi omba ye no wadwane nti se ni chi yisi adifo amom betete no na ye beche no omso omati nom se ni omoko nti nke se se mesaba ehobiewu a omko fa CID4 omfle omo na CID4 na mla no mo no amechim nam kokrum ti krom no me ko me ba anwumle ti me ba anwumle no hoso na me yere chi ade ti ade chi no na dia obai me soso me boa na kakra na me sesa ne bayire na ne niam nyina nam di kosi ho ti me di kosi ho na na mura fie ho me ma me so ya ablewa nam ko nam ko chia no ti me du fie ho me sister yi wuni ho aka mo fa ase enkwala emaya miinu nam ko ya ablewa so hyedem nam ko fle no nam se nu pie bla nam se wadidi ana osian wadidi nam se wadwale no su onwale nam se ne kokodwale blai nam tena ase no kodwale bae nti kodwale bae na menini di nkomo nam se asase ne hu na menua bae o mo bro me hu no osre me menya abotre na bia be yeyi ti menya abotre na ntoko mo ne me kono onti o mase edan no musumu mami muram ye no so enipa miensa pe na tifie ho musumu mami muram ko ye bi so a edan no so o mo mamenye sese no okoka sisi a o mo so na ehwe no misusu mini ho eka wo no nko a ede ne besie nti me de menka makomantum ye na menye di na msemate ene ne te sade a me de beba abedam abedwafo ene obi kire me ha sene memfa me dan empanifo na monhwe na monka bi mame na chese mama ne ya no okay yada wase be ma asem no imu wana nso imu ya seti sade imu ya okay asem no ba bi edro no jese de fridge ochina na me ni se yanka na ya mfa asem foforo bia kase wo ya nti mesra badwafo ne yetiefo mama ya mfa asem no pompon ho obo ade pa ochina ebia no krana yebeka ni di ka message producer so onyane sa mame bema kakre bia ye ka kire ansa na ya sori ne se asem no emu oya na ka o mame wo plot yi be fan say ye che plot no kura no a ka wo wodi ewu bia wu mumu a na bia wonti mfa maayire no makura no a kemprempre de nka de ewu na ansam no se de esi kɔ no jisi nyame bem nyame amamu a ade esa unua ye o abruchi mamu wo so no ho a changes bit me aba na me ka kire wo cause with me a finance asemi nanso menka so ayesa ade enti be ma afutu ede ma wo ane se fasundwe kofie na ochina producer emomodena se ibenya mai bi
anaa wɔnano di sɛm Sompa 93.1 yo producer sɛ wɔayɛ ho adwuma nti probably megye di sɛ anka bɛrima ɔwɔ aburokyiri paa nanka ɔno ɔne panyini ɔne piesie mɛkora so maame awo 91 a ne ka akyiri no wei mentimi nyi nni saa o ɛfisɛ wo bi a wobɛyɛ 30 years mebo saa wowɔ 40 years koraa na kyerɛ sɛ wo maame wɔ 51 years o and it's impossible so ho pa okay no crowd e wan popro waza e bi abrewa de bisa da obetimi hu history pa wa wontem antwa wontem wontem but wantwa wontem okay ba wanyini woti akere ntu hu no sa ona hu ni yo hu si yo e dia ba fo ma da roma yemfa she fridge mo chana ajaja eno ya adwen na the woman is wa betra ha kasa kakrai onte hu bi ene ho mente hu na afutuo na mede man se ayo yenim Ghana asem enim Kumasi asem wa betra fa mfremom kakrai ye tufo wokui your telephone no way afo akwasi akwatena sompa o sompa wa sompa mo oba e wonka bibia yesi ye de she fridge enti wo kono nipa bi wo kwa mo bi o mba besumo fidie kakra afutuo na mede man enti yekom kopim time o kira no ebedu na yenso ya kire ya adwen afa ho ti we de ye pani kan ne ne ya adwen kata chawo yo abuzu afo ye konti se obi pese odene how na mane na tete na tepo bia ha wo no mesraw wo pese ode ba Asem Empe Nipa dwumadie so a kata chawo be mati adwam ye bi su kula wonim se bia ade na ha wo no de ba ebetimi asolve fabla to amika na yentimi nso ma ye wo Kumase so a Michelle filling station no ne nchen wo Pablo san kama red and white and ya total ase no wo nti no wo ba e beje ofeso na ya hwe aka wasam so de aboa masundua ba wonso wasetena mum na WhatsApp platform no ketecho WhatsApp platform no person obeka ho a mesro numbers no 0244 5634 37 0244 5634 37 and if you have the WhatsApp so bar numbers in 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 0243 58 another 5878 yeda munyina mo ase kina de ampaye bedwa YouTube for nene mama yakopa mo nkoso asem no wa wanya ahyase nantie no eye Sompa TV de akwa program de aye nene no eda ho nti ukoti a wo kina no na wanya ntiase ye na Facebook no so eye Sompa 93.1 FM and afa Sompa TV Ghana Kelecho onyame isra obia ya sorry what somebody yanka yadamase Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a call on